87.9 Kumasi. Akoma edansiyona yetumi diatina obey. Akoma edansiyona yetumi diatina odo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo ode. Niebe mebe yetimpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo ode. Niebe mebe yetimpo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ayakabre baby nkosi on hambre baby nkosi Akoma edansiyona yetumi diatina obe Akoma edansiyona yetumi diatina odo Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo de niebe mebe yetumpo Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo de niebe mebe yetumpo Come on, Kabi and Kosivi. Come on, Kabi and Kosivi. Asem TV and Kosivi. 87.9 Kumasi. Akoma edansiyona yetumi diatina obe. Akoma edansiyona yetumi diatina odo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Niebe mebe yetumpo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Niebe mebe yetumpo. Oh, I thought I was Nick Kwanwa. I thought I ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono, so the gentleman. The baby son, now no dancing. I can cry now. 87.9 Kumasi. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my I call can now. I don't know. The man worrying rubber some kuawari. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mebe yetumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, niebe mebe yetumpo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mebe yetumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mebe yetumpo. Akoma edansiyona yetumi diatina obe. Akoma edansiyona yetumi diatina obe. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mebe yetumpo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, niebe mebe yetumpo. Akoma edansiyona yetumi diatina obe. Akoma edansiyona yetumi diatina obe. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi.
so pay more souls about community. Sanity. Okay. Now, also na make us say more benefit was scapa, but I say the one say more mudi mu ekoko shemo no mu be free mu na mu hwe. Mommy and Mika say, if you know me, a day for all court. And if you know me a year day, my uncle almost some more child there. Only say, and then Minya 100 cities, midi on dream, and then Minya way, but mommy, if you know me, more to coin. I don't know you are going to go. Mommy 2017, no man be over time. TDC office, Nanko the make. And my sister Penny, I'm Penny. And I know the man, no, you should be a woman. No, me boy, my sister, mommy. Me do mean you know not Nancy Bomma, and he said, this is the situation I in my room, and when I lead me to say, be a me, and be beer. My young one. Young Hesseny, ye be into the castle of the 2017, and my sister so then time. Of course, the first will call Switzerland, of course, South Africa, and to see, I didn't know, mammy, and call because I didn't know. It was South Africa, it's a corner, and yeah, dear, mid-jay, it's my papa, was on the wine said. But will be back, but in the two coin. Either say Okukumi, and that's what you make quiet, sad in nerve. So, maybe Mrs. Tamoka said, Mamma, Mount Bonnie. Not to say it's me not some more. One to say now, ye or bar berryman, and Nana or your bar. Mommy, me a bottom me or bar side. Yes, but me realizes 7 specimen and tis a man because now bed dressing man. We are son and people for no move from our museum. Suspect room. And then mommy one thing says so will be back. We a color bema, not the man tama. Momo Yanisa may canna no me senatary. Who sign be as or yen who girlish pet. And someone you call Hona or Tiano. Utiana money. A be crying your hormones, maybe I'm not on to Sabbath at the moment. Or moving with say, or Yan or Mamma, or Yan or Mufil say, A be a son or Tiano more approaching. Yes, there's so to me. Well, never cry. I want to say, oh, near no ability. And mommy, I don't know, spirits come. This. Broken irresponsible fathers, no mothers. They were to pay in Anna. I hear Mommy or back cry or back out pain. So what they do? Ye, Omoyani said, you were lubricant. They say, come on, lubricant. Or the yena a sleepy. And my very way time a true party. Or the yena won't pain or the rat or a large a honor. And my honor be and my to find it yeah. No matter how it is, and a hobby be yeah, say or no. Won't ye? And the more now, you know, not a honor, a yet normal like Sabi or bad in. So you never go for say, be a year or young nurses. If you know what to me, comma, ye or Mubemano, if you honor or my end set a bad because ye the bear man if you honor your yen to set or bad ya to play them who are between hey, sir. Yeah, talk with them who are between the ashes or bar. No, me a awkward and I'm person in your videos sabi. I will hope but when your feelings when you obey that like a boat who sabi who sanel or no I walk out on you when you said you definitely but who now
wafe woto na yefa wo no wo hu sane wo sa yeah and I'm say why actually okay ma yama munyina kwaba efamra Akoma 87.9 FM ene eye midweek wukua do body na dawroma ene wode ache ye nti oda so etenkwamu a na wode asedemo rempemu asiedu ede ama obade no baby awo bia no mama ka cho sa Akoma mu sam dwumadi braso awie mako meni abadwafo yabodem ya yede ebre wo nti ehenefa ena won so wo wote ana wo hye ya wo behwe ana wo betie ye me se wada bomodi anse woni ye betra kopem se no miensa ebebo wonyi wafidie no emfa emfri ho Pastor Julius Naba ewa Evangelist Samuel Mensa Akua Koko Sikapa wonu nyina ewa ena Ishmael Heward wono enemy producer Sabre Belucci ne could be Tuesday one more Eddie Echo social media Facebook nana ya what did you get it na me hu anyway we did say ya nana ya yes mo and I on the okay nana ya etfd na chi wadi e ko Facebook Akoma 87.9 FM anu nti ube follow na wa like wa comment na wa share ediamaye follow like comment and share YouTube Akoma 87.9 FM Kumasi subscribe na me notification bell no so ebra no so ubenya notification no na won so wa share ama foforo so enya bi na wonum ahwe ebo wana onua TV ede betum live ede ama wona onya radio ni bi entie sign baby a wonum etie free no omonso ebenya TV no ahwe na timi aboa Free FM 97.5 ewo Techiman manager dachine akwabia sika enafe mama Israel mami yeda so a emma wo shede nyame onka ho na onye orechichifo sanso ena Reverend Felicity Reverend Konfiameya onum nyina ewo Free FM 97.5 Techiman yachiamo na Ezra Fan Club Hamburg Germany Mrs. Boadu ewie yetwa prese na yebekọ dwaben odoefe ho na obinsika information center ewo wabiemu ewo do anointed fashion ewo body ayedia Rocky Omenos Limited nana safedo information center nana pia o asante mampon eno wabiemu ewo ho na yekọ Anwraga junction at total filling station no eno so wonum ebiemu nti manager ene adwumayefo ho nyina so yechiachiamo ewie na also labadi yetasi driver ane also menim say nyame adom oho ye pa ono so ede atum ewodo edi ameji so awie ene Marcos enunti wushiame baby a edi no ena wode ebe frame one frame Marcos afem Akoma mu nsem wonya ka Akoma mu nsem pe metwamani one ka Akoma mu nsem a wode e pa me Akoma efem I said yet ye be an medru hono kwa de metwa mani ama wahunu se eyemia na mom na wie ma menka se be encho so whenever I remember where I'm coming from it gives me strength to keep going. My story reminds me that I have come too far to give up now. I didn't have much support, no special help, no shoulder to lean on, but I had faith. And I had the will to rise. That's what keeps me moving every single day. May that say, when you may enshra, pa, ma yanko na me near baby, me near penny. I don't know. Say 53 into Mrs. Penny. Okay. Meneno enkodi enkomo obapa mami ma wo aha de na wo mpom te se nkopa adom me ho ye pa na so nyame adom enso me ho ye pa wodin efre me mami sewa mami sewa efri ne ba bai cho me fra Greek ne bai
Agrek. Mm. Oh, I see. Agrek Henifa. Agrek Ebras. Ebraso. Pacho. Oh, Agrek Yamekwan so. Pacho. Ebraso. Okay. And see, so one powerful bracket two. Every Ebraso and a ebae. Every Man Pacho, we de boko mifrikuti. Na me nana esi efi ede amaye say entwem. Na wache mmaa no eye mienu, enuafo mmaa no eye mienu. Ɛna wache mu ede ama mmaa no mienu. Ɛna kyerɛ sɛ wama ne nanam no so obiara baako sɛ ɔmo ntwem. Mmarima deɛ wɔamfa wɔn mma ayɛ den antena efie hɔ sɛ mmaa no ɛne ne ɔmo maamefoɔ no ne ɔmo mma no ɛna ɛntwene fie hɔ. Na me maame ketewa ne ba baako ade a wabɛyɛ ni. Yɛnyɛ side no wabɛsi ɛdan ɛde atale hall window. Ɛgye sɛ obi koraa bɛgye dan na anaasɛ yi bi koraa sɛ me koraa na mete dan no mu koraa na menya home ɛna ma home wɔ hɔ. Fi sɛ dan no bɛyɛ den ɛdan no mu so. Menim kwankora wonya permit a otimi di yɛ saa deɛ. Nti me wa na me maame frɛ me sɛ memra na memmɛhwɛ ade a me nua no wayɛ no na mesu meba. Nti mekɔɛ na gye sɛ ade na wayɛ wɔ hɔ no ɛnyɛ ɔyɛ ade no so na me maame ketewa yɛ den ɛwɔ hɔ. Ɛna me sɛ na ade a woyi ɛna gye sɛ me maame ketewa wɔ hɔ ɔntimi ɛne na nka nkyɛn ne sɛ wɔnkya ade a wɔyɛ no na wɔyɛ no wɔsi dan wɔ ha ɛde abɛsi ceiling so akata hall hɔ ɛmmoa. Even kwa permit bɛyɛ koraa na wonyaeɛ a wɔdidi sɛ adwuma no ɛne mama yɛnkɔ kemi yɛmfa nkɔto kemi foɔ anim na me ne me maame ka gu na yɛkɔ kemi yɛfrɛ no wankɔ ɛne bɛyɛ ne sɛ de bɛto abusua anim yɛfrɛ mu wɔfa baako yɛde to n'anim kyɛ sɛ nnipa kakra wɔ hɔ a abusua no yɛde toto wɔn anim a wɔn tena ase ka ɛho asɛm. So wɔn tena ase a wɔn ka ho asɛm na ɛna me brother baako bisa ne sɛ enti da bɛn da na akwadaa no wɔbɛhwɛ na ama na yiyi saa adeɛ no afiri hɔ ɛna wɔsi ɛma ne 3 months afi de akyire no wɔsi obi ɛbɛkyerɛ akwadaa no adwuma sɛ deɛn ɔbɛhan dan ɛdɛn ama na tena enti obɛfiri hɔ. Okay. Yɛahwɛ na fiti Easter nim bisi saa bere. Na gye sɛ nipa na ɔwɔ ha dan na ama no sɛ wɔno na ɛkɔ ha dan ama akwadaa no yɛhu ani na yɛhu akyiri. Na me frɛ yɛbusua panyin no ɛde to n'anim sɛ adeɛ na nipa no wɔyɛ no aso wɔ ha yɛn ɛmmoa baabi nipa no si dan no ɛmmoa esi dan wɔ de ade nti na ne maame window no wɔ no wamfa ntale ne maame ne wo de atale wo maame window de me ni problem ene me du a me metwa mu akọ sɛ ne ɛhyew na ɛbɛdɔ wo maame de ne ɛnya masɛm na baabi a yɛn yɛ wɔ ne de ade nti na ɔsɛ wɔ de saa de ne ɛbɛtale na me maame se me de no na me bɔ abusua pɛ na saa ne tie de a me de bɛkɔ baabi a me de bɛkɔ bia me de bɛkɔ ama ɔma bɛhwɛ ɛkwan ofa so we si saa dan no permit a wonyaaya a wɔde yɛ saa de no wakyere saa de no. Enti bia na me ofa no kan sɛ me fi sɛ baabi a me de bɛkɔ no me mfa nkɔ na me su ɛne ha adwen na me bisi mu a ɛna nkrofa da wo mo se o kwa na ma akɔ su de wokɔ na ne kɔka ho asɛm a ombetu ho anamɔ na ɔma kɔhwɛ baabi kura wayɛ saa de ma ho a yɛtu toilet man ho a yɛtu wɔde hama abobɔ manho mono na yɛtum wabubu manho no ɛkyɛ sɛ woyɛ toilet ne kora manho no ɛbɛda na watimi ayɛ wabubu toilet manho no ama ɛdan no kwasɛm kasɛm de bɛ mu obi kora mentimi mfa ma obi kyerɛ sɛ wasi ɛdan na mana abata hall hɔ window no obi no a wɔbɛkyerɛ nti mo ada horo ma me de ba bɛto m'anim na mo di ho dwuma de ama me ɛno nti na me na mate meda se papa oba sewa na mame emma 4 plots of land na eto ebia 4 plots of land ensase mako and 9 na baby e wono ewadumaka sekese na eho ye kama pa efija kwabre district eho na wo edumaka sekese eye 4 plots of land enu nti asante mantem mu a Mr. Wada ebia ne
w'ani afekyere wo ho yɛ a wopa asase atɔ na wonim saa asase wei nso deɛ ɛneɛ wada ama manso biara ni ho papers ne nyinaa nso ɛyɛ korogye onipa korɔ no asase yɛ ne deɛ no wɔdi ne ho nipa nti asase baako no ɔntɔn ma nipa wɔ ha yɛ a ɛnɛ wobɛkɔ akɔtu foundation no wobɛba na obi nso de anwea bɛgu so no wɔnyɛ saa asase no bi a woto a wasom ɛbɛdwo wo papaapa na baabi a ɛwɔ no yɛasan ato fence yɛde wall afa ho kama ɛna wahyɛ ne dan mu ɛredwene ne ho yɛsisisi ɛdan bebree nso ɛwɔ around kama na ebia na osika no ntumi ntɔ nsase ɛnan ne nyinaa sɛ baako na abɛtɔ a ebetwa ama mmienu a ebetwa ama mmiɛnsa a ebetwa ama ɛnan ne nyinaa nso ɛna wobɛtɔ nso a ɛno nso na kyerɛ sɛ woda goal ɛno yɛde ɛbɛma ɛyɛ kama ɛno nti wadaworoma hyɛ ne nso na ankɔtɔ asase wɔ baabi a ebewie akyire no wobɛka agya wadwo na mmom bra na asase a meka ho asɛm yi kɔ na fo ani kɔhwɛ na ekotua ka ɛnyɛ wo de afebɔɔ wada ama obi a n'ani agye asase yi ho mɛsɛ wɔ adumaka ase kɛse efigya kɔ abere mɛnsi ne mu asantemantam yɛ mu frɛ 0542 703 571 0542 703 571 0543 789 604 0543 789 604 mabobɔ no maako ɛde ama wo sɛ bɛyɛ a wobɛtumi atwerɛ 0542 703 571 ɛna 0543 789 604 0542 703 571 ɛna 0543 789 604 bɔmmɔden na ɛfrɛ sisi a na ɛne ne wura ɛni ho nkɔmmɔ saa nso ɛna yɛwɔ uncompleted house bi a ɛno nso yɛtɔn litigation free uncompleted house yɛka saa no a na kyerɛ sɛ maasom biara ni ho efi a yɛsie na yɛnsi nwieɛ yɛ a mansom biara ni ho wei yɛ 4 bedroom nti hyɛ ne nso ɛma me na ebiara wɔ ne washroom nti 4 washrooms living room ɛna kitchen ebiara wɔ no washroom ebiara wɔ no washroom nti ɛyɛ 4 bedroom na uncompleted house 4 washrooms a living room ɛna afei kitchen ɛno na yɛde ato TV ne so a meka sɛ wuhwɛ ɛyɛ kama paa ɛfɛ paa yɛnya nwie nanso wohwɛ sɛdeɛ efie no siti a ɛfɛ ɛbia ofa ho adwene ana ofa ho adwene ho ɛfɛ sɛ nka ne nka gya da nkra ne bɛ ha yɛ adwene no na gya ke yakɔpɛ baabi hɔ anahyɛ wɔ ho nyasɛm kitu o hye yɛmfa me nkɔ yo enti wobɛtumi yɛ deɛ no mu kan wadaroma wobɛtumi yɛ deɛ no mu kan sɛ wo deɛ na yɛ yerɛ deɛ no mu kan yɛ ne wɔ nko na ɛwɔ baabi kama Kumasi yɛ Aputuagya ɛwɔ Aputuagya Lake Bosomtwi Road hɔ a Aputuagya ɛhɔ ɛna saa efie yi ɛwɔ ɛno nti wadaroma mesɛ wada sɛ w'ani agye ho sɛ wobɛkɔ akɔtɔ sɛ baabi aduru deɛ wobɛbɔ so a no wobɛbɔ so a no kyerɛ sɛ wɔn si fie no so asiri wɔn ahyehyɛ blocks yi kaba wɔn nsa no ɔfɛ ɛgya mo nsa no ɔfɛ wɔadi kɔtɔ wotumi sɛ cement nso akɔm enti wɔhɛ nsu frama gyampa ntulu bi kura bɔ ɛwɔ dan no nsu eto apetampɛ nsu ato apetampɛ etimi de etimi ahyia boroboɔ ɛnya de ebedwiri agu ɛdan na ɛfɛ akɔnɔ ɛno ntimi sɛ wo adamasi wɔ Kumasi Aputuagya enti bɔmmɔde ana frɛ 0505 0505 5272 61 0505
527261 ebium 0505527261 unim yenu yanuma brochirefo ihe wodi sika bebre obi so nkoto asase no si fie na abeba obekwa akọ video bi fie na wodi aba abekire so fie ni o na wo beba na chese odaye no mesre wada brebra mama ne ama pebusu ya manso bia bomodi anefa na mbe ne frɛ we die wankasa obaga na baako a na wabɛbɔ so na akɔ obaga na baako a bɛhyehyɛ windows na akɔ na wabɛto tas na akɔ na wabɛ plaster na akɔ the next year abɛba na wawie bibia mo bre so ahunu nti eba saa no ana akɔyɛ akomayade Mr. Friend 0505 527261 na also epe baby oba sisi odbank ma no mpe edi akwa akugu okay my name is rest in this na mene oba se one powerful bracket metu ayen kom twetwe no so na se wa eya busuafia na Ipa chan. Ewo kote me nanai no wo ewo kote Ipa chan. Ewo kote. O nana Ni si se. o maame ana papa maame O maame ni si but de na me pese mi hu ne se eya busua sase Debi nana na beto sasase. Ho ani free. Na na eti asaf. Na me nana no to sasase. No si sa dan. Okay. Ma ni mienu. O de mama ni mienu. De mama ni mienu. Okay. And je se me mama side ho no. And onua no ba no aba bi si edan. What the ma ne ma mienu. O wo mienu pe. Ma mienu. Okay. Enti efie no yeah how many rooms? In fact, say e be 8 bedrooms. 8 bedrooms. Inti me ma make it one na wo e ma 4. Inti ono wache. Ma make it one. Me ma nka ho e ma 4. Inti oba bia na ono ne ma no oba bia nya edan no baako. E na me ma me so ma 2. E na ye nya 2. Me de baako. Me sister ketwa de baako. Inti baako na me ma me. Penyini na wo ma 4 ketwa no wo ma 4 okay enna me ma me so wo ma 2 enti me de ba akwa na me sister ketwa de ba okay enna wo hall ho na me ma me ketwa ba na kusi dan e de atale na wo ma me ketwa no wono se onyane de ono na ne maye 4 no enna ne ma no obi a wobi okay obi a wone de nti but emema ne de wona na che no wa ma wo mu bi nti wo ma meketwa ne ba bema na aden no obesisi wo ma me mo de na ono ne ma me ne de ne side ona asase ne bi na ho na me ka se wo si wo ne ma me ho no mo de anka me ni problem nti na me bi sase ne ma me ne side ona asase ne bi na ho ebi da ho okay na minim de ha no wo okay na ebra wo sie no na ono ne ma me we owo ho me ma me ko to se o yes ade no wo okay na me ma me ka che ni se onjai na so pe asase ni bi de si dan a omra no nkyere no okay me ba omra no nkyere no me ba because eye me wanwa pe eye na me mpe efi a yetimu a ye twen ya mama nso ba ni akokasa aso na si de ne manye na aso na si de onye e wasa mo hwe na de etene yenye because ya che na sa wo ofa na omo nso won omo fa adan na wo ba na epe baabi na wasi wono nso fie wo ba ba ma adan na wo wachire wono asase da ho ne de won si ne wo ho na ne maami nua de na chi ho no wo besie aba bebeta ne window da hini fa na frame mfrimra no wo home then no so I say enti wo so maami no so wo sie no so wo ehu no otimi sesi one maami wo fie papa anya mo fa de ye ni nipa no okoka makasa asomasi de opemanso wo so ne didi wan ka enyo de ebe ya na ha adwini o oh papa lebe kwa akwaji apomuden pa eti yamfa enchia imuode every power specialist about hospital ema ya na hwefo ene yetiefo awia yi so na yasam ne se ne odo power specialist about hospital no na odo na pomuden kire se odo ne brebo na power na oba ya kire oni brebo no ebedie se Yesu kura kan se odo me adi mahede so eti se odo brebo de a o se ohwe brebo ne yie o so hu ne brebo no ope se hahama to so dia yen locally ne yawo no eno ana wo se hwe brebo no na brebo no so timi aboa ama kwantete ene ahoto enti sa dia ene hepatitis B
fatty liver any cirrhosis muano so munya betoche brebo ne pe asem ana ato wo etine omo munam ya omo a omo bre ya eso omo fe kofo omo chi ne ne bo etwe no ne ne chi etwe no ne ahohene denden ete ne so ne kire se brebo no bre ne wama ne nsa so ewo ne dwumadie mu a odofo eno ho ntansa ana abebo nipadua na ene wo home wo honhoro na we adwuma kakra na wabrɛ wanim no na ase nyina apagya amba nipadua no eni ahoto oso a eti sei sempi ane ye ka de fa ho nanso ne nyina agina se ne wanum nya wo na aduane bi abon na ntimi tibi ne enti esansa brɛbɔ no ɛbrɛ no wato ne nsagu wie mu nti no ene nipadua no so ɛbɛbrɛ na saafo ene ye kanfo power ɛde amamo se kyerɛ ɔdɔ kyerɛ wo brɛbɔ no abra wutu anamon ɛde abepiem ɛwɔ power specialist aba hospital kuma se ye wo feyi ase Jasbo Police Station no enhwe ne mu pe enkran eye kwabenya ACP kwantempo no so takrade yawo Anaji Estate ahantama Agro Bank no so enchem ho pe ye number se didi dwuma de this way frɛ abra o ya hoboa atu anamon no eye 0244 54 54 44 22 0244 54 44 22 and 0200 38 31 yawo WhatsApp me se WhatsApp ne de ya obi a etew so lab report bi ya de bi ya kato so a ehunahuna bibia afefe hunamdua nani no woni doctor ebeche na me se doctor serie kekempo no odofo etew ya no so ema wo so sere eto ha ni bi ego number ye 3 anase ye WhatsApp ewo so no eye 0555 79 78 0555 79 78 say ye din kan akire mo no ye se enim kura na aduane a ase ahye de yenim se aben hepatitis ne fatty liver kira me we say power specialist aba hospital ewo nuro eti ebeya ba bia diabetes epegya wo etwetwe wo du koi me se bibi pa bia emfiri mu ma se uwuo ana odofo wonsa ebeka eti ye kan ba bia wo biara na ka beya dan na wonsa kakra na ebra power specialist aba hospital ampa ne fata ne sasane ya wunan epro na epeche ide se ne doctor kan no ka wo se yetwa nanso ne hia ne se oba power specialist aba hospital ya wo hahama enubra ya de beko asikyire ne kane ebasa complications ne signs and symptoms a wo nipadua no nyina se ne wani so yo wisi nipadua no so etie odwon so ententem ya ene akofa kuda akora de abeto nipadua no akwa doctor se yenkotwa no be se eno ni free ho a odofo sankaye ne nyina so ebeba enkwam biem eti ye kamfo de amaw se ba bia wotie biara no se ope wa hoto na apeni ye dia let's say diabetes ya de na etete wo dia be se odofo yenkukuro na enya de se dwa ebetwetwe de biara da eti yanko power specialist aba hospital na yanko ku diabetes ni free nipadua no free ye mogya enum ne basa dia complications dia brain ni nyina no ebekọ ama hoto enso etimi aye dia mese kompono eto da wo hwe bia enhwe na ya na ebro adwene ti ase se besi ne ya power ewonuro ba bia danse yakoduro ne ba bia da obo yakoduri odasani etewo ama kompo etete no mese ehye omne mu kuntan ho nyina na sa ma ho ayehu ye ne edi hunahuna kwala na woni ahoto nso sa kire se o mna de a obre o kasakra na home no odofo nya de se esisusu ye edemawa yanko power specialist aba hospital fi se honda do tatahwewa kompo ne sekan enka mojasem biara emma nanso ye beye firi wo ma akomu ada ho necklace ne choka amanfo etua ye twantoma yi awa mu ne ekomu yi usu betima ye bia mo ho fenesi pia sita wakukuduro atimi akosoro na eye power specialist aba hospital na ado ho to no so na yakwakoyi kompo no ama ahoto enso atimi ayawdia na ema na omokase enkeche no ampa sese afi na obel 29 o 30 o 28 25 into free se enkechi na eso ma metwe wadwen ensi bibi so se fibroid mi ye huntade ema esi awo ho kwan ema ma bre awo ho paye eti baabi a ekeka kwa awofo no epegya wa wonim se enyenyinsan ene dem no ma wani emra ho so ai se fibroid betimi ahaw ewo sa kwan yi so eti yanko power specialist aba hospital wanom emoaye na ya akoto ya wudie enwusa ni obi kofa baabi kofa akwantia so kohwere na wudie no menu aba ko se areho nanso obi kotwa ho ne ahwe ne de mia ye krunti no ye nyina de ani ekirem ewo power ne yakopɛ yawo akoto fibroid ne agu fi se ho na wokɔ a sikansem nim mojasem biara enim hahama ne nubra nya me de atom doctor henry akoso adi aya no de bo afoforo ma ne omo awonta ahenasa ene nta ebo empoa no
so when ya wodi ato na so afre no my own eti ne ye kɔ power na ye kɔto fiber de agu ensan se yawa edi begya emma so mbosomi akɔntwom bra yemo no eno so enye nika afi wo ba bi bɛkɔ ne bra yemo nso no emogya ɛwɔ se tunu nanso no ne de na ɛtrabro saa ɛkɔ akɔfa anemia kora ɛde bre no saa afo ne ye kanfo de amom se ehu na ɛbɛha wo daache eti firi ne tu anamon ɛbra power specialist ba hospital ɛhɔ ne yɛbɛboa wɔ na fibroid yɛyie na ahotɔ enso etimi ayawdia menka enya emema prostate etete wɔn fi sɛ enya sempa sɛ bɛɛma ebetimi adwo so anadwo baako empredu ɔba no kora bɛmunamuna na ahokora nso bɛyɛ hi fi sɛ yakɔ bra yɛbɛda no wɔntimi anya bi papa yɛ ansa pɛ wɔ bɛyi wɔ mpamu a na afɛdeɛ twekɔ no me se wo ho ɛbɛyɛ hi eti nei ɛne nsɛm a yɛka de bu akutia ebu animtia no eti bɛɛma bɛkɔ so ayɛ bɛɛma o prostate no edimu akotene pɛ yie ɛne sɛ infections aba ho nti odwo nso ntɛntɛm odia no odwo nso a ebi ɛka mu odia no odwo nso a ɛyaw ɛwɔ kyira a mepaakyɛw yɛnkɔ power specialist ba hospital no mo ayɛ free sɛ ene ne na katetampo da ne bɛɛma sɛ rɔba no yɛyi ama ene ɔno ano naturally no otimi eflow kama ɛyɛ ma wo sɛ ene obɛbɔ o prostate ho ban ɛbrɛ wɔnyɛ frɛ aduasa nnum ɛde ɛkɔ no fi sɛ yɛnyini sɛ mɛɛma no ana ɔhawe ɛhyɛseɛ ɛbɛha yɛn ɛwɔ ɛkwan mu eti yɛnkɔ so a ne yɛfɛ ho to power specialist ba hospital so fi sɛ ɔne ne yɔnko a afa no yɔnko a asorobo afa no yɔnko a okotɔkorɔ ɛnka soro da biara ɛda yɛkanfo adua yɛ amalamis ɛde amount sɛ aduro yi ɛyɛ etutu malaria se eti ne ɛma malaria fa nto mpamu saa wo ho a ɛpui wo ho a ɛyɛ hyɛ wɔ no mu ato a untimi tibi ni ɛwɔ yɛ mu no wonya adua yɛ amalamis ne bi no mu a mesin Kenya bɛba ahoɔden ɛbɛba na abɛsɔre adi dwuma sɛ ne yɛsɛ na ɛfata malaria yi ba yi akɔfa ɛwa nso abɛtena wo so a mepaakyɛw aduro baako pa a mekamfo de ama wɔ wiɛ yi no ɛyɛ adua yɛ cough care herbal mixture ɛnyɛ wo nko wɔn a ɛwa atɔm so akyɛ nyinaa no enya adua yɛ cough care herbal mixture na ɔmahotɔ aba sɛ ɔbɔ wa ɛma wo ɛsɔ wo mfe ne ɔbɔ wa eyi amaman be so obi timi boa eyi mframa ɛyɛ no guaseɛ ɛna ɛbrɛ wɔ kɔpɛ adua yɛ cough care herbal mixture ne bi na ɛmo a kyerɛ sɛ hahama enubra yɛ ahrawa ne akoma no mu adwuma no ɛne yɛde ayɛ adua yɛ cough care herbal mixture ɛwɔ wɔ mu nti no ne nom no ɛkɔbɔ kwa obi ani gye ho no obi anso ɛpɛ etu so hia bi sɛ betutu wa denden na sɛ firi so na ahotɔ atimi ayawdia Ghana adwumadie nyinaa yɛ adwuma a ɛden ye kukuru ye sue ye pem ye kɔba nyinaa ne bedro nwumene ne padua na ye mɔbɔ nanso doctor dwene ye ho akɔfa adua ya ointment e de abrɛ yɛn ɔdɔfo mekanfo de amount sɛ kɔpa bi awie yara na nwumere uduru fie a wate afɔ ho ɛna papa bi na bɛde da wa mo wada adeɛ bɛkye no mesi ahoɔden soronko na abenya sade akɔ adwumadie so na aseda no ɛkɔ e de ama adua ya ointment na SK herbal mixture ne de ya so ahwagie atum na dansia no kwa na ɛkɔ so wɔm sɛ enei osa antena ye so tua ya kono dia na ya dua ya SK herbal mixture adure eboa indigestion adure eboa heartburns eti sɛ obo hyehye wo sɛ odidi aduane gyina wo wo yam sanfro wo akwa akodu sɛ de ya okra begya ni padua nso ma painkiller na ada so wo gye ho ba bi a enje a mepaacho kopɛ adua ya SK ni bi na abehu ensakraye ɛwɔ ni padua num na bɛma wayɛ mre bɛma wato asase na nso woni mu hye so woni yɛ kanfo gyirikagiri herbal mixture ene capsules no ɛde ama wo sɛ ene ba bi a wakoduru ndiɛ wa hoɔden entimi wo hia langard na langard a ɔboa wagye wasase ama wɔde wafa no ahu hye so ahu twa so nyinaa no ɛyɛ gyirikagiri herbal mixture ene capsules no bedi wakagina mu na bɛma sisie no mu ayɛ mre kotodwe no mu ayɛ mre bɛma na pagya na ne tiri asase ase ya ne yɛse erectile dysfunction no ne nyinaa ne enkenya ɛbɛbam waya se beto so na aso apem akɔ anim no ba no so abɔ waba so ne senti ne yɛmfrɛ 0244 54 54 44 44 22 0244 54 54 44 22 and 0200 38 31 yeah try your common so WhatsApp no so 0555 79 78 Kumasi Fiyase Jagbo Fleet Station na enhwe ni modua ya nkwanta no ho enkran ye wokwa benya ACP kwantempo no so power bus stop wa ani aso ye kwata krade a ye wo Anaji Estate da me semtwa to nie se odofo mo animra ahosu o fisa ne yesu no wo fam da ho no wo te sanya me ne wutie wanya nupa anom wantua na mo amapa wana meko no yade no ene se ne wo hye ba bi o hye na wutua na mo ntem na wo ba ntem no ye de nduro ne wo ho si ehwehwe mu pantini be hu yade ya kono kopreko na wo so watimi ade ho mako
Yame Insha Papa, Minia Bema, Aya Akoma 87.9 FM on your TV, Akoma Nsem Jumedie, and no other and a way Ushe, na Wutiano and Yane Obasawa and a AD and Como Ofri Kute Meho Ena Ofri Nemu baby our tear a ye a creek a brasso. Na Abranti and a friend is saying Papa Yao, me pachu. Once o kasa no ebushia pani be mu na ebra o se fie no was starting yes o sie no an mama ebushia pani amane me pa cho me maame ko bo na mane e na ofre me maame na ofre wonu amu mienu ka o mo ho e na o mo tenase e na o mo hwe no mse ba bia akola ne si ade no enya ne kwan e na me maame ka che ne se makọ akoka che ne se baby a wo si ade no fi so pese o hihye dan ni bia omra no mebo mamane omo abushia pani na me maame so mebo na mane na ye panyini omo na mane no nche ne se bia kwan dada enti bra na be hihye bi wanko na se wo maame onsi kwan se wo bi ebe hihye bia bi wo ho adamu on ha isi se wo papa ya no so wo kire wo se hihye Fise me nana wanga se be me bia emrefio ti se wo me maame ma wo kwan se hihya me nua me so mo nua be ma ono so beba nua be ma so be ka se ono so beba be hihye se nua nyina ye hihye me ma ne hihye na ni nyina ye fitwa hia kola wo no ni problem but baby a wo koye saade no enna entwa se o se wo ye saade nti ebushia pani ka kosi se ya o kaka che ne se won ontutu onyi blocks so ne nye den emfiri sa balanda no so ese ya bo ceiling to ono wonto ceiling and wonto edua and wonto into wahihye blocks no wo balanda ne so amana akoka esuru ceiling no na chese wono e wona woti dabi eni ese ne wusi kan de dabi enye possible mi pese mi hu e kwan ofa so wonya paper etimi di ye paper de we enye paper wotimi di ye sa de paper say ye ne say ebushia sase enti no wo betumi asi baby a o si no e na e hadwene enti wonyi yade no ene wan fie ebushia pani wan wa ya akoka so ene o mo frɛ wa duru saying wa ye tim wa ya wo tim na mo timi ahwa ma na ya wo tim afa na mutu ho anamo wa ye tim say ya frɛ na nya de say o fi na nya de say wo si no a say wo starting say wo the blocks nsi ase ena mo boy ebushia pani amane na me maame ehu se kai ti maame na sabre no mo nye fast na baby e wasa mo de kro no mo mfa mane ye ni hu djuba na mo twen ama na si akotere mu ye ko ke me ho no na ye ko kan ne de na che se onyan sisi mu a o tene ma na se no wanko mo se wanko wanfi kola wanko kola wo mo invite no wanko mo betworo dan no hu nyina wanko ena mo anye follow up na no ano no ena me maame e ko ka che o mo se na akola no still a opeso o ye den obetena e dan nti maame hwe na je se de e ko no nya de se ofre na akola na obeba ena je se odi to abusuapanyin ni abusuapanyin afre ya tena so aka na je still a de o ya no ye na se na no me ko ere de otim dan ni ademo ne o maame wo ye ni issue bia me de me na me ka se e ya de a wo ye no ye tale ne maame de no ko me mfa no ene asase ne da ho na so nsi na be ya tale o maame window ni de a me nya masem na emu baby a wo be ye tale ye ne de me mpene onyi yi ade ni mfiri na me manho no so a wabubu no so no e toilet manho onye ene o maame se dan ni nyina o maame on ka hwe o se obi si obefa na ko baabi na nsem obi so obefa na ko baabi de se na akọ na akọtena ene na akọtena je se bi akọ na ayi ne ba no e hyehyɛ e de blocks e be hyehyɛ no na owen wo fie ho se nam se me minto na me wa Greek ni ntim na wo maame wo me maame de wo on de so wo fie ho on ti fie ba wo kuti wo dade mu enti wa mo na ti fie wo se mo de ma me maame ketua ene babwen ene wo mo side ni de wo mu nua mo de amema han na ye se yen side ni de e da ho a obi ani wa obetimi akotena edan because of enunti na muntimi nkotere mu anase na obi ante ho dada ansa na wo kosi kosi obi an ye side woni de obi ante ho ye side no de obi ante wo sisi ye ya me no kase me ba ma me nkwa ho ma ne so ba ala busa pani ti amwe Hello. Ba me mo ha Yeah, so. yo abusa pani na unpo mo te sai
Nyame adom me ho yɛ na nso yɛ. Nyame adom ogusu ade hwɛ yɛ. Wadaworo ma wie me frɛ wo anya bɔne. Ye maame bi a ye frɛ no sewa ɛna de asema bɛda yɛ sɛ wɔn fie bi wɔ kotei na ne maame pani ne maame kuma ne ba bi akɔsi fie bi wɔ fie n'akyi ama ɛbɛtɔ w'anim. Wada ama no na ne yɛpɛ sɛ ebisa sɛ asɛm no wote ne sɛ na anamɔ bɛn na wotu fa ho. Ayo, wede no kweta omo de betu menim. Nisumi omo kan no man time to so me ko hokɔ de ekoso no. Nti me frɛ me sister ketewa na ne ba na saa de no ho no na me ka kyerɛ efie ko awu si a na mo yɛ mata ho abra nya saa na plan ne ti a ɛnyɛ fine. Eti on kan kyerɛ ne ba no na onye adi ni fi ono ne ba no boy no ono no omumi o kasati ami maten mi beze menene be kimi cha penye ni tu ni kushia mi ofa o ni ofa yire ena ye ka asem ena me ti sa no ze yemma no be bosumi be na chinumbi na o diske bia mane ba na ko ha dan na wofto but na so atwem still no de wo no enye fine empuma kra varanda empuma wura ho e ko nti varanda na odi so inside no window na wo no na ese wakoyi mata hu bi de ase omunya mfama kra so but ma ka ame mabre and mi wana last sister mama ti say obama ya friend e won ko ka one of the stations ni bi and I'm sure okay de nya ho a me nya ho a o mo friend me phone so ni on bakasa antina ye buti ye na sanity na all start here ahyehyɛ no ɛhɔ no na me problem no because tam all hyehyɛ ne o maame boy na kasa maame ani nkomo ana kopim so hyehyɛ wie yansa o bɛka so pɛ baabi ama ne bakote ni nyina na antwa yie na maame no wɔ hɔ ɛna akwala ne yɛ saa deɛ no na ɛhɔ no ma ho ade ane maame na Monica obey who has in all yes I we see emu maame na agya mu fie okura wo dan ne do so chen o sister panyin no so wo Monica wo na ekuma na panyin na brace na no ne ba se wa no ne ti wona wo kan na se wo no di dana ma wo ma ni na ba ba men se wo nya bi o se din na varanda da ho ampuma wo ho a eno na pa no nya ventilation se mfama be from na ho no wakɔ to block ready esi but me mbubu no mitimi ye mi ka chem sister penje onko kote ono so mo ayi friends ofori ko municipal onfanko to mo nim ana se onfanko ye control but em se o de ko mo be marking but me huna na mo bia ye den ko kan san ye koshia no fa yo nza na me bu ofu na me sister no keto no me ka chem je mo ye nyama we no bi ko ye bibia usi ni paninye watati na washa ma wopana yesa odi ayeten a wodamu wodan unu manu mun nyama ejo bo wa dia odi ama han e bisa na obi susu be e be tia ho na wunya kwankwa so wunya mframa nwema e be ya ode e ti ya se sa bre no na o mi de o ye wie ku a kire ansan na e be to mani ana me kokko hwe menene kasa na me fe o minu o mi se mi wo fa yiri ho mi wo fa film ko no ko ni ba kasa na mi okay mi de mu mi ko anya ri ko anya yiri ni bi dia dansi ti ni yiri no oni ni ba panyi na mi ni mi station ene ka o she be bu shi be ni na se mi nsa ya bu shi ni nsi asen sun ni ri ni ko e di no mi de ka de mi ti ma kan se aba ho a mo ma mi sister no anti ase no ono na ba no le ba ni nko yi ade ni mfiri ho ono efu ya nyansa so na mo tuni su betimi ab o yi ne firi odi a anka babu na aye busha tem no mi hu de mi sin kan na de ni pa na sa wunu anom ema yi mienu no manso bi wo mo ntam dada a wuni mu ana ye patro manso bi ani wo mo ntam all right manso bi ani wo mo mienu ntam wo mo kasa Nsem bia omo de dame mi go mani afika ka de ba to mu mi no
na me yɔnko no ɔmo nfie no ɔmo kyerɛ me bi but asɛm biara ɛbɛba fie ɛbɛba wo ntam a na ɛbɛba bia ɔmo frɛ me meka bi ma bi tɔ meka bi ma bi yɛyie bi ɔkɔ amaka no a yɛyie no na asa akɔ nya baabi na asa de aba am si mo ha me ho because sɛ me ne mo bɛtena se ne yɛyi ka biribiara na mo wɔgyi ne ba na menim sɛ anammɔ no a yɛde asi no yɛtoa so na kyerɛ mi ɔwɔ a na asɛm foforɔ yɛ asɛm na mɛsa bɛba a na kyerɛ sɛ wɔm sɛ wokyerɛ mpanyin deɛ ba meyɛ bɛrima no meyɛ bɛrima na woamfa me bu ama me anaa me nua baa no no woanyɛ dɛ na wo meka asɛm kyerɛ na wowɔ nti a mese so biribi tumi na sɛ yɛyi a woka kyerɛ me a memɛti nti ɔmo resɛte me seriously mama na wei no deɛ nyɛ sɛ wo nua baa nso ɔte hɔ nso ɔti hɔ ɔno a wonim adeɛ no ɔsɛ ɛsiri hɔ me masɛm no mene na ka dada ɔma me brɛ ɛna ɔgye sika bi akɔ ha da ama ne ba bɔɛ no ɛnneɛma wei no nyinaa ɔmo wɔ dan wɔ na kyerɛ sɛ woa nkasa koraa no wo kyerɛ sɛ baabi ɛwɔ no wotumi hunu sɛ ɛnyɛ nkasa ɛni sɛ nka obi tumi si dan wɔ baabi saa ɛnyɛ mama ɛni mmerɛ mu koraa ɛna mekyerɛ sɛ monkɔɔ hɔ a ɛnim deɛ sɛ mobɛtumi anya berɛ nya adagye akɔ sɛ deɛ ɛtitie no a obi nka biribiara nkyerɛ mu me no ɛnyɛ sɛ ɔmuyɛ me nuamaa no metia wei ana metia wei me deɛ maka kyɛm sɛ memesɛ nsuo nyia m'anim nkasa o mentwa wo torɔ adeɛ no woanyɛ adeɛ a mɛka kyerɛ wo wofiri sɛ ɔne me bɛyɛ faafaa wo ne menyɛ faafa deɛ ɛkɔ biara no mede to menyɛ me ho ba yɛ a sɛ wo ma me sika anaasɛ woyɛ mɛka bi ama menya ketewa no me sika panyin ketewa no na sɛ menyɛ me ɛha me but wɔfrɛ me wɔne me di nkɔn wɔfrɛ me phone so ɔkyea me ne me bibi nneɛma bibi mesi yɛ the same thing wɔn mmienu na aka panyin no no ɔno panyin ne side no ɛna ɛwɔ but efie no nyinaa no ɔno koraa de onyi a ɛsua sɛ kasa bi ka yɛ deɛ ɛkyɛ maame agyapade aka deɛ ɛyɛ panyin na otu but ɔno wɔsi ebra wode ɛde akɔnya akɔ ayi roma sɔfo ayi kote nyinaa hɔ akɔ hɔ nyinaa ama ne nyinaa no ɔsɔfofoɔ ne ka sɛ daabi woyɛ roman ni bebi a 24/7 wodi kote romafoɔ yɛ program bi a wokɔ yɛmpɛ sɛ wo nua no ɛbɛyɛ yi kɔyiyi adeɛ no firi hɔ na mma asomdwea nyɛ mmra ɛkɔka ne wɔ nyinaa akɔka no baabi ni amafrɛ wɔ mu mmienu ne ɔmatena ase several times na mahu sɛ me nua ketewa no ɛyɛ agyegye bi na ɔpɛ sɛ ɔde manson bi bɛto sɛ wɔ mu ntam wɔ sɛ abusua no a yɛne aka nti yɛsi nkonya tiatia bia sɛ nti ano ɔmo bɛka sɛ asɛ mmɔku akyɛ me a na maayɛ sɛ deɛ okay ne ɔakora me sɛ matu kwan maayɛ because mabrɛ ɛna me so mempɛ sɛ ɔmyɛ mpanimfoɔ no mede yɛ ne die ma ɔmo mɛtia wo biara anim baka memɛsɛ ka me nua ketewa no mɔnika no abraham akoa no ka wɔyiyi adeɛ no de afiri hɔ bɔɔso no koraa wɔmɔtwa wɔ fie a wɔmde bɛyɛ adwuma o ɛna ne ba no afa ayɛ den ahwɛ wo so woyare na woyare na wote fie hɔ na ɔba no yɛ saa adeɛ no a ɛnyɛ wantumi anka ho hwee ankyɛ akwadaa no ama akwadaa no ato asi ɛyɛfrɛ ne sɛ kyɛnse daa no so sɛ yɛabɔ ceiling nti ɔno just left and right bi sɛ ɔnyaeɛ a yɛyɛ fam so ɔmato tar na ɔno wasi pono wɔ agyɛtɛ ɔno ɔde wura mu nti ɔmo nya mframa so na me akwadaa no bɔɛ no menkana sɛm ɔde me no ɔno koraa na no ntumi ɔno nayi no firi ne wɔfaase fo deɛ ɔte hɔ no ɔno ɛhu wɔfaase ɔtɔ so mmienu ɛyɛ mete sa monica no a ɛyɛ deɛ ne ba bɔɛ no yɛadeɛ no ɔno ne babaa na ɛyɛ panyin mafrɛ wɔ mu nyinaa no ɔmatena aseɛ no ɔmo nyinaa sɛ monkɔfrɛ mu nua bɔɛ no na wone ne nkasa na ɔnyi adeɛ no mfiri hɔ na wo maame no deɛ woka na wayɛ ne ho sɛ wobɛyi nyanse so wɔtumi na ɛkɔ so nti no menyɛ mensupɔte no menya no mensupɔte adeɛ a ɛwɔ no nti sɛ mobɛtumi akɔhwɛ na mahu na mobɛtumi abuo sɛ mobɛtumi abɔ mɔyi afiri hɔ a mo a mokɔ hɔ a mobɔ mu mepakyɛ mate bɛda ase papaapa abusuabɛne nana nti amoa ne yɛte ne nka ne nti dana sɛdeɛ ɛtie bia no yɛbɛba hɔ yɛda ase pii sɛ awia nso wagye yɛ so na deɛ wonim ɛde fa yɛnnua ba sɛ woasɛm ɔde bɛda yɛn no wo nso watumi aka ha yɛ Akoma 87.9 FM
onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no no a na wɔhwɛ na wotie no na yɛbɛba hɔ papa ya wadawroma ewiase woyɛ adeɛ na nya unim woyɛ na ɛyɛ a unim adeɛ na wo ankasa wayɛ no unim sɛ nyɛ nanso obiara ka obɛyɛ no abusuapani ka obɛyɛ no obiara ka wobɛyɛ no na sɛ ɛyɛ a adan no wanyɛ nsi wo maame ɛdan no akyi ɛnyɛ fɛ ana mo sɔre a mode manso ba abusua mu sa ɛnyɛ fɛ papa ɛbɛyɛ sɛ ɔbɛfa ho adwen because sɛ deɛ tie bia no efie no ebefiri ba bi esie Marco akwaba mejo so na pa wonpɛ ti sɛ boko pa na so e nyame adome ho yɛ dr mo ho yɛ ne ho yɛ papa obo adwuma gidi yɛbɛkɔ na yakɔ akɔpɛ Zahara enupɛ no na yame no bɛbɛ na yɛnkɔ Marco medase ewa akonya kese a ode amame ewa platform yi so yi na mede encha pesie encha sonko efri currency aso ye ema etiefo ene ahwefo nyina eben me bana metena sese ya no hu se currency nupa ewo dwa so ayefre no Zahara Mixture, Zahara G capsules, Zahara Man capsules, ana Hindi Herbal Mixture. Yenno yi mu nkomo emu adanse ane apomode mu nkomo ane de beso mu awie. Na da fo nkomo ya hyase ye de ye dura ayefre no Zahara Mixture. Ene ne topa ya ye de no ma ayefre no Zahara G capsules. Ana bedi kan hyase ewo ye nkomo twetwan yi mu. Na sa duro we mienu eye dura oba ane bema etiminom enye man kwa na enom eye oba ane bema etiminom na woye bema na utie me na ne infections pa hawadwen bema bi ho a me se infections bi te se gonorrhea syphilis anase chlamydia agena boso aya na impempi no enam se ebetena no so kyane nti no ne bema no etimi fon bema bi ho a ne bema no enam se yale ne natena nkyane nti no ubonse ne ben man na ahoɔden nyina abafom bema bi so ho a ubonse ensansan ne ekrokro abatoto ne bema no ho prekese bema bi so ho a enam se yale no ahya ne ho akyɛ ne nti no empempi no aya na ɔdwonso a ubonse ɔbre ehuna mane na ɔkyempa ansa na dwonso no atimaba ɔwa dwonso so ɛka ne ntentem bema bi so ho a ensuo man bi ensuo fita bi a ensem fata ubonse ɛwa na efiri ne bema ɛba sa uye bema na sa niema we ɛwɔ ho a mesrew Zahara Mixture duro no ene Zahara G capsules no ene beboa wo sa duro we asa ye duro a ɛboa oba bia ontimi emu ne nsa sa uye oba na utie me na 5 years 2 years ni ontimi emu nsa oba bi so ho a onya ne menses no ba onya dakro pena atwa oba bi so ho a onya ne menses no but onya pains ene ohaw ne amane pa no na mu sa uye oba na otesa mesrew Kodra store pharmacy shop herbal shop bi aben wo se wo pedro na ye frɛ no Zahara Mixture ene Zahara G capsules no eno ne adura onoma ebeboa wo ye aduro asa ye adura eboa oba bia me se white pa etete no oba bi wo ho a white no atre no so akyɛ asie no sɛ wo ye oba na wotesa na oba bi so wo ho a ɛwɔ na ensuo bi ensem fata obonse egu no eba ne sa so oba bi wo ho a etimi ma na himfie ho no ebie kakra so your oba otisa mesrew Kodra store pharmacy shop herbal shop bi aben wo se wo pedro na your friend no Zahara Mixture ene Zahara G capsules no na yedro asa yedro a eboa oba bia ennam yare ene na betena oba bi wo ho a enam sa infections no atana no so kyane nti no aya na ema ensansan bi etimi ebetoto na himfie ho oba bi so ho a etimi egya no dwonso ya yawo oba bi so ho a etimi egya no sisi yale ti sa wo ye oba na ennam yare hawadwena Zahara Mixture ene Zahara G capsules aduro no eno ne aduro me se onoma ebeboa wo ebeyi wa firi sa wo ha we mu na ya aduro esa ya aduro a eboa dofo bia ono nko a obedwale awie no na yese de bibi enenam no ho no sa ahwekeka we me se enena betena wako anumaduro bia wo wiasim bia no still odwale wi ana na ho keka no orofo Kodra store pharmacy shop herbal shop bia ben wo se wo pedro na ye frɛ no Zahara Mixture ene Zahara G capsules no eno ne adura ebeboa wo ayi wo afiri sa wo ha we mu na ye adura asa ye adura
Ebodofo bi a me se all sapa tete no. Odofo bi wo ha me se aduane eto ne yema na ote so na ohuna mane. Ondidi yeso abose ne boa no nyina ehhye no. Ne mfe ne mfe wachin kasei no. Edura numre a na oho ayira odofo. Me se wadro ene Zahara Mixture. Ene Zahara G capsules no. Me se yadro ekuta nwanro bi a se wonoma ebeboa aboost immune system no. Dofo bi wo ha onante kakra bi a na ote so na ohuna mane te bia won kwa waye no fo jalie esesa wo ho jalie nkete won kwa de bia obowa waba 10 years no oda ho bowa de bia infections adokoro wo treat ekona aba odofo mesifa Zahara Mixture no ene Zahara G capsules no aye oduro enu ne adura abeboa a strengthen immune system no odofo for ye na mesi na ma ne da screen no so bibia unti asie bia ofre ya ye benya daage ntoboasiem a kyerkyere wase 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0246 0246 34 34 83 83 34 34 0248 0248 56 56 93 93 35 35 0248 0248 56 56 93 93 35 35 Otherefore, yabeko ye dry feno hindi heba mesa so. Na say we eye hindi no eye dura ye nya botre pa ede aye. Se wo ho na atridi malaria etete wo. Otherefore bi wo ho ade bia na num aye nwonwono. Ono nko ade bia eba ne sa na agya no tipaye. Eba ne sa ono nko na ohun na mane. Wasori anopa no. Ubon se na aposo nyina eye na ya. Otherefore otisa mese wo hia ya duro na ye fe no. Hindi heba mesa no. With typhoid fever na and wabetna. What could for so many years? Who say bia? Te bia a banner ayira order for 20 months ya. Quadrasto be a bell. Baby, a miss umantum yadi a drone huda. Was a whoop za hindi a bar mister. And only a dra onoma a bebwow. Order for you ha mujamro so a tate order for Missy Wu ya drona a feno. Hindi a bar mister no. And only a dra onoma a bebwow. The phobia so ha. In Pempin, aya na oba checking the sugar level no. Na kwa na ekosro. Eba ne sa na dano no ayam sese odafo. Wo hia ya dro na ye fe no. Hindi heba Mr. no. Eno ne adura onoma abeboa. Esese nipadua no. To na mo sisi a mentra ho emma yare no enye kese. Ansa na wato na mo ape. Hindi heba Mr. no ekira kwan. Ko ba bia to aduro bia. Wo se wo pa aduro na ye fe no. Hindi heba Mr. no. Eno ne adura onoma ebesiese nipadua no. Adofo yabeko ye memeduro no so aye frɛ no Zahara man capsules na say duro we aye dura yade aba se embeboa bema bia se uye bema na utie me nenne unko ade bia u complaini ana maduma eden ana matena se acha bema mesra wo e man say excuses no adulson omo mpesa excuses ni biem wo de kopa dupanom na dura enne onoma ebeboa wo ene Zahara man capsules so weak erection na ene wabetena me say ultimi fancy ani entu kwan no ufiri kumase konkran a te bia won kwa na waka kwan mu unduru adusumpo no waloko be ma mesraw e ma no so omo mpesa eti wadro ene Zahara man capsules eno ni memedro be ma me se wonoma ebeboa wo be ma bi so ho a premature ejaculation ene na betena me say ya tu ni dim 1 minute be ma emma etwetwe no edi ne ho fewo be ma me sisa wotisa uni wo haw bia o quadrasto wodi akoba bia to aduro bia wo se wo pe Zahara man capsules eno ni adura ebedi wasama ma wo be ma bi so ho a sisi yale tete no hanadwen be ma me se wo aduro ene Zahara man capsules eno ni memedura be ma onoma ebeboa wo koba bia to aduro bia wo se wo pe Zahara man capsules bona no patu enum na tu mraye bia ewo bia no ni nyina aduro no ebeyi ni nyina e de free ho odafo saje number cbm 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 odafo me de ma no ba wie no de bia me kan mese bambo atrema eye chen ayaresabo tima mentena ho emma yare no emma onyamobo
tuanamo sisi a na pe currency kindu pa e wodwa so a ye friend no Zahara mixture ene ne to pa ya ye no my friend Zahara G capsules a onoma ebeboa wo e boost immune system no e to infections ne or how bia wo bia ase ene hindi haba mixture e bodo fo bia me malaria fever typhoid fever high blood pressure any diabetes any na betena any Zahara man capsules a me say ebo be me bia me say ema esre no etwetwe no efre no 1 minute be ma ukupeye no ibia ba bia to duro bia say eye drugstore pharmacy shop herbal shop ya top it ho na me shop bo say nyame di mu nti no utwa duro na obeya danse no aka say charistic aduro no eye papa me da se mako nyame inshamini abemebe na ha yakoma 87.9 FM on your TV akoma mu nsam dwumadie no eno a na wo hwe na utie no na yepese yekọ ahoma ne so biem na mepache wo wanya ekwan one on one ene papa ya wo se ho ahwan ahia ma mepache papa ya ne de menini hia because uko ka sisi a enya de so wo be fie ena nya de fie be say obetwam even bemban se be 30 years ubina 30 years plus ubina to one na yire ne ma na tie won ware into no kwaneti ene odi se adwuma o mu ade na because say ebusia pani kra kana so ene one no kra nya yi ma ene ono wana sem ukoka wo de be ma ene wonjeja wokla e papa ka ken say ade na waye no say de papa de ono won free efie ho ene oye say ade na ya waye ne de intwe nti de sese we odidi me papa tempasa really odidi me papa tempasa I see nti me papa ezi ono omfa na no enko yasem mu bi me ma me so kwa kan so the same thing o said di me ma me atem me ntimi nhwe se obetena obedi sa adem na ene ma na kire because mom side no kora no modo so se na musum na munya adodo se na ye de mienu na me ma me de ba akụka ma na ye miensa ne de me nhwe se obe ha ye wo hu sa mate nti ye betu hu anamo se de etie bia nti o de monka makoma ntomo yem ye baba ho na ya ba behwe ewia na ye de ama lawyer na fe ya manelete na ye hia no na fe wa be chirichiri mu yo ma no kwan se obi dan achi ne mpoma achi no obetumi aba be si dan si ho na ehire fa na onipa kro no onfa mframa mfi na wokura no ade na papa ya eye no ye bisa ne se anyi ye bia no se mumu dan no eye wono ne dan ena wo se wa be si dan no bi ede si achire me paniche wo nko obeti ase na nka be ye ne de nko obeti ase mpo ye bisa no minim se sabre wo bia ka kire no wo hwe ye wo tie ye papa ya me bisa o se wo ye se wa na se wa ye wo ena wo dan no ena se wa ba be si ne wo be si die si wa papa ya enka wo beti ase bisinsie ka no kura kire wo bisa ho se nka wo betwe e de ama no ka wo beti ase mpo aka wo ti ase enti di enti eno ono de won ti ase okoto de ne bodwe e de asem kura ni wunsa mini aba mama ye mi hu wo che na kote hene me kote hin be okay my member assisia okay you all right What to say? hello Auntie Monica. Hello, Mpatela. Yeah? Oba Monica na what to say? Nyami adumo na muswe. Nyami adomoni. Me won ya papa. Monica, ye fa me Marcos. Wa dawro ma wi oba sewa, oba sewa. Sewa na di asebi abeda ye wa Akoma FM on TV. Na what say? Efia mu nyina na ja mu maame ena chem de ma enua mayi wo de ena ono so maame wone de na oba ba ma papa ya aba be si fie de si wo mu de na chi pe efra makra wo mu nya bi maame ya no kra Nfa cho anyo kra na
Tell me a for mammy time. Now, Bushy, mention some carpents, me not done be. Tell me a phone thing, I'm yard, my free, sir, a few women call a few back on the moon. Then I'm yard, my uniform. No, my uniform. Date by Ankasa, my date, the mouse say beer. Oh, me pacho, me pacho. Ya kwa ya no ha, me ni ma ni kwatena ase no. Na me yare nti na me ntimi nya djuma bia. Na fa so me ni ska wo me ho. Na me ka chen se me ni ohwe ma mpo no se wo yare ampa. Na me so makwati ahwe me pra. Nti me ntimi ya. Afi wo yare nti na ya ma time no santi nya me ya adoma. Na boni bia nkan ne a. Awo so wo ma ni yi sa de ni nyina afiri ho no. Na me se mate. Nti nyame ya maduma yesi me gusho me pedan ni bi wo makosre so kura ne kwa me ko honom me pedan ni bi na mayi no ma ni nyina de akwakogu mayi ma me na firi honom akọ honom why ma me de di ka ma me bi sa say baby a wo be yi si fie no asi ye no eye me pa cha akwa ne di fo me de me nka se mo di fo me na me yare tie pa cha me yare nti me ko hospital ne wo me panem ana me ya ma me da hono nti me be fie ne sa bono no kima ni tujam kakra nti na ngo bibia nti ade che na pano ana pano ana nam so to ya woni de ben wai na hano o se me ko bo me ma ya ma na ka ta ya de no wa hano sa bra no waduru hene ba ah wo ka se papa ya o de ben wa ye ne hei sa bra no na wasi adu hene wo sukura wi nya dan a aye dan kasi o wo se fa wo ayi ya dan ni mo no de si sei nti wa na je se aye na me man kasa ana me ko so se sa ba nti me ba wi ano na je se nyame adu na ye kakra ana me ne ham so sa nti bra wo to blood asase ni na me pa tie me anya protasem na botre me ko na so ko bo me so sa mane na so wo omu ade a wa ba ye no so ana wo se ma ko ka tere no sa na wo bo wa ko ka nti me je tie nyame aya so me pe dan bi na o on shisha no se edai de ye fiti preko panye dakuru de ekukuru si ho e ba tan na dan kasi o but what na dan kasi wo sie si fie mu o me meti ase say ye one room say ye half room what them anamebo e ti se tie nyame ya aduma me pa cho me hu number no me pa cho me wo bo na me kasa me pa cho bebre mo bo ho me ye mpa bo kase ne ade no Monica say bia say eye wo de na chi and will be besisi yanka betias. I never done, the second I saw you know, because I mean, me was for them. You remember for a while. You was for them, you was serious. The person was for them, the person was for them. Monica, what is all about papaya, Pepe? Monsa from Monica, mammy. Monica is all about papaya. Opinion tell you no. Man, was producers said, "Yes, he can come and young cry." Abotre mama, abotre nko abeye ni den. Young cry. Mama course meda wase awie na mada ahwefo ne atiefo nyina nso ase. Sabre dia me de madru Pemsan Company Limited. Ye kofa by Dr. James Amwa. Na doctor nam nim de so adi nura hodo pi no a na aba adwama so. Awie ye dwoba kwa me ne wo ba be ka ho asem. Agan herbal mixture and then capsules. Agan herbal mixture and then capsules. Enkane edin anamunim no se say yenye sa bie me agan herbal mixture and then capsules into kwa adwama so a na wabisa se enu bi na wo pato. Mr. Obomode na hye ne nsoma me se edroi enwane nura hodo pi wom phytochemicals se wom sanso so na endorphin age edroi aboso a enya asam ketwa enu nti abre bia wo bemunu se wo nipadua no enam oyaw shunku bi mu no wadaroma eni die kwa so bomoden na kope agan herbal mixture ne capsules ne bi na no ma me san se eno ene betimi adi wakagina mu ama oyaw a nipadua ne namu no excruciating pains no ne nyina so ebe free ho e de ama wo afei mesrel wa won so what I complain say usisi aya wo ya wo koto asori ni nyina ya asem no sabi usisi no emu aye mre no mesrel agan herbal mixture ene ne capsules ne nkwa ene yema wo enti bomoden animu ya ne kopa bi esanse eno na beboa wo ama usisi no aya wo ya na sabi enam so akwakwache sciatic pain enti na wo to ase twon na wachi bremo nso ya wo ya denden a wo ya wo hwe a enye yi no agan herbal mixture ne capsules ne nkwa ena me kanfo edi so se wunya bi na no mo a ebeboa wo ama wusisi yade no a
akwakwache sciatic pain enso so de abrɛw no ɛto betumi atwa afei mesrɛw wa won so so won sa ene wonan nyinaa no ɛtaayɛ titiriti no mekyerɛ sɛ poor blood circulation ɛrekɔ so ɛwɔ wo nipaduam na ɛnam so ama wɔn nsa ne wɔn nan no nyinaa yɛ titiriti a kyerɛ sɛ wodeɛ da biara sɛ mpaboa hyɛ wɔ a ɛfiri tɔɛ a wonya awɛ mesrɛ ɔbɔ mmɔden na kɔpɛ agan herbal mixture ne capsules ne bi nanom ɛsiane sɛ ɛyɛ wo ntini no veins no ɛne mu asisi na ɛkɔba ne saa ɛma wakoma no ɛne duro bɛyɛ ne akoma no yɛ adwuma no nyinaa brɛ ɛdi ntia wo ntini mu asisi enti mogya ntumi nni afuru sane yie wɔ nipadua nim sɛdeɛ wɔsɛ yɛ no na ɛba ne saa nso a na wo nan no ne wo nsa no titiriti no a na ɛyɛ ɛno nti ɛna mekamfo agan herbal mixture ɛne ne capsules de ama wo sɛ wadaroma bɔmmɔden na nya aduro yi binom san sɛ wonya binom a wo nsa ne wo nan a yɛ tititi ne nyinaa no ɛbɛyɛ a thing of the past wo ntini no emu ba bebiebie na afei emu ada hɔ ama wakoma no anya kwan afa mogya ehia na atumi apɔmpi to all the vital parts of the body sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nsa ne wɔn nan na ɛta yɛ tititi no ne nyinaa nso so ebegyae afei wɔn nso so a wɔde ɛyɛ menstrual pain no ba fɛɛfɛ daa ne daa sɛbi wokɔ mfikyiri a na menstrual cramp ɛtete wo agye wabɔ so wohyɛ dɛm a na wɔpene no mesrɛ ɔbɔ mmɔden na kɔpɛ agan herbal mixture ɛne ne capsules ne bi na ɛno no mesan sɛ aduro yi nko a ɛna ebetumi ama sɛbi wo mfikyi kɔn mu no ayɛ kama ɔbaa deɛ ɛni kwan sɛ wotena hɔ ɛma anidane ɛgye wo bɔ so wɔ mmerɛ a wabu wo nsa anaa wakɔ mfikyiri ɛno nti ɛna meka for agan herbal mixture and the capsules ne de ama so wonya bi na wonom a ɛbɛboa we san say when is that time of the month a ɛwɔ so ba pasabi wo bu nsa ɛma mogya fi ne nyinaa bɛsen kɔ no na sɛ wo de no ɛntumi amma ana ɛbampo na ɛma yi a bisa wo ho sɛ sam a akai sɛbi hefa ɛna ɛkɔ akɔgu ɛno nti na ho behia sɛ wo benya agan herbal mixture and then the capsules na any die kwan so wanonom na obapa any dani ni nyina free wa kwan mu said ye beya dachi bia no wo nsa wonso so mfichi komu no ebetumi aye kama edi ama na mom hye ne soma me sɛ sabre wo hwɛ yen ewo TV ni so a enuro no enegu hɔ fɛfɛɛfɛ no afei numbers no etwagu wase no bomoden na frɛ yen yisan sɛ wo frɛ a na doctors no ebenya ho nimdeɛ wo yare ne ho nimdeɛ na wonom edi ama Mr. Bomoden na frɛ yen ewo 0500 88 90 and 0500 88 30. Mr. Number see ya dia to joy bomoden na sesi ya make say fresh and say doctors no omo ye open 24/7 a wono mo twen so wono betumi ene modika subom na afei no wo ya dia wo denam no omatumi aboa ama wo ho aduro Mr. Shane so ma me say wa wo so akomata ba wo periperi no wadura ne agan herbal mixture and then the capsules aduro yi na sa won saka bia edi wakagina mu e wakwanya sa nyina so na afei wakoma na eba wo periperi no ni nyina so atumi agyae Mr. Obomoden na prioritize wapomuden wapomuden so dia na wo de Pemsan Herbal Company ye nupa no na prioritize wapomuden san say what a Pemsan Company Limited dia ene na wa nkasa no wahunu say wadru de home of authentic and quality herbal drugs I know ye hallmark and it Mr. Wadaroma bomoden na pe edro ye kira kwan na nunum bi ma ye se de be ya wonso so woni padua no ebesi pi na esita na mo anansen se de weda no emu aye nwunu na mo sasa bro tete mo no agai herbal mixture ene ne capsules no na me kan for edi ama wonya edro yi bi na sa wono mo a ebeboa wo pa ebeboa ama wo sasa bro no wa waposo ya wo mre wo bepon adwuma beba na kyesa wo honam na ya wo mre wote oyaw stronko no wonom agan herbal mixture ne capsules no a ebeboa na a relax ni padua no ama oyawo ani padua ne nam nyina no etu atwa na afei wonam sa kwan ne so apa wontuma pa e de afra e wo wapomudin mu mesrɛ numbers ne biem wokɔtɔ aduro no a emfa wo pen no wadaroma bomoden na frɛ yen e wo 0244 718 557 and afei 0241 604 702 mesrɛ numbers ya yɛde atodwa wo betumi afrɛ mu bia doctors no aye krado a wono mo twɛn sɛ wo mo ne wo bedi nkɔmɔ na afei wonam sa kwan ne so aka wapomudin ho haw nyina de akyerɛ wo mo na nimdie bi o mo nso wo de fa wo yade ne ho no
ɔmɛtumi aboa wo ɛwɔ saa kwan ne so afei mmarima no ne mmaa no magye nkwa no onie agan herbal mixture ɛno ɛna bɛdi mu asɛm ama wo ɛno ɛna ɛyɛ wo lawyer ai sɛ wopɛ sɛ sɛbi mpa so agorɔ no ɛyɛ wo de na ɛyɛ w'ani kadeɛ a ɛyɛ agan herbal mixture ɛna ne capsules ɛna yɛde kɔ bɔmmɔden na prioritize ai mpa so agudie no nso so ɛsiane sɛ woanyɛ adeɛ wɔ hɔ a wobɛgye animguaseɛ bɔmmɔden na fa agan herbal mixture ɛna ne capsules no ɛdi saa adwuma no ma yɛ ɛsiane sɛ ne nyinaa no ɛbɛboa na afei asave you from disgrace asave you from animguaseɛ bebree mesrɛ wo bɔmmɔden na afei aduro yi ntwitwa nyɛ wo mesrɛ mo prioritize my pomodin with agan products no agan herbal mixture and then the capsules wadaroma any die kwa so bomodin na kwa all pharmacies chemical and herbal shops ahodoɔ mu na kwa pe aduro yi bi neto na sɛ dodoɔ mu nso dia ɛne Kumasi he ya afo ani kyerɛ mu ɛwɔ PFA pharmacy a ɛwɔ New Road Junction wokɔ hɔ a wɔn sa ɛbɛka nu pay bi Colina Herbal ewo Ashtown, Sanso and a Freddie Mens and a Rock Pillar Herbal Nano, almost so ewo KO. Danny Herbal ewo KJTM Rumokwa, when Sa Ebeka Pemsan Company Limited, ye Nupani Nebi, ewo Honomo, Udru Cape Coast in Swa, a ye Pina Herbal, Bomodiana Shannon, so a ye Pina Herbal, Udru Pina Kache Hope, in Runo Dodra Wupe Biano. Ubenya bi now so or their show how far a fake so new market honum a Shyman downtown and a fate chiman phoning in animal family and chirmu humble mother pharmacy a beer pharmacy nimpuha just a woka ubenya in papa in nebi ho now bombardia drew and crying so dear or kaishi drag lane honoma a repage ventures mama repage or abro science so sa woka do beer wopeno a guy agan herbal mixture and then the capsules no one sa ebe can be ewo ho na nso so we dey show how far ama wa pomuden no bibia etumi akoso 13 e dey amount na mom hye nsoma ye say Pemsan Company Limited yeni herbal hospital bia ewo baabia na mom enche kra doctor afei na wo ba bepa ne hospital ne ho ntoma a eye Pemsan Herbal Hospital no na ye dey asumwia singina enu ntimi so hye nsoma ye say yeni herbal hospital bia ewo baabia afei Pre-care natural powder na Pemsan Company Limited you produce no say ebi ni adwama so biem eno nti na doctor de agan prekese garlic mixture no ababehye na nan nti wadaroma wokɔ adwama so na obi say pre-care natural powder we de eye Pemsan for de ni bia mpa cho enye no kreda ebi ni ho nti wadaroma hye ne nsoma ye na bomodin akoso prioritize wa pomudin no say de be ya bibia so ebetumi atoto ye de ama numbers ni biem 0500 88 90 and I face 0500 88 Shannon Somaye na prioritize wa pomudin isan say apomudin papa wo hoi ehun hia pa yi mama ko smeda wase ene papa miniaba okay bomodi answer obefa number no na wa fresisi a ahaya Akoma 87.9 FM ti obasewa don't worry nyame ya domo akina ye betu ho anamo ye beba ho na nia aka ye be ye de ye say be ma beja na hira woni tirim nti ye betu ho anamo why okay let us say okay eno de ye bia ye no bedi ehwo nkomo na mom ma me kan cho say baby bia anti baby bia da wo bia wo hwe yen no wa wonim sade etie bia no sade wo haw no esitie bia no one bema na wo na so won hwe nkoda no wonyam bema won ne nyem ye afa de o se enye won a che se opese wo hwe ne ho ma nyinsen no ebo wo so oba bi ko school na che se bema bi akwa na hye ne nyinsen on pese obeje anampo akora woni oba no wo ye no wa hwe akora no na su nei wodi akora na kwa akoma bema foforo ya edi a wode to akra no wayi din na free ne so de sa be ma ne din e na ato ne so na so wa na wo hwe ne nyinsan e hwe no kotua na hospital bills ne na ade nyina wada woroma enko na enkwatwe ne so sekan e na enkoto asede so famu ne so because ye chiwa ukwa akwadam na emom no odi an se obetu anamon no aba na ye mom no ye tu ho anamon bia ede ama ne ye adwuma no fefefe kama wasi ye tu ho anamon ye betu ba bia wasi ye ba be ye follow up no eno so ye beba se wase ye DNA so na wo adwene mu eda wo fanya ye be ya ama to se de na no dwada ye bia Anthony wafa ne ho adie
nka sese nka kyese yi sika da no so wose nka bosumi bia no wode ekwo mu tan ya ko de beko enso so na enye ne dia sese oba ya ye DNA no ede ma no na Anthony wafa ne ho adi se bontugu bayifo yi okọ ne baabi nti wadawro ma na dwuma nyina abọ no tukufo be che Ọfọ no di sẹ wafa ne ho adi se bontugu bayifo o se no na dwuma nyina abọ no ese yasem a oba no ede beto no so wenti na nso so hwɛ wafa ne ho adi nti wodi ese de ha no sitie bia no wodi ya ne se ubetu anamo wadawro ma enfra me phone so ana ensende message tin ka wo haw no na wo wi a wo de number no atato se asomese na ameni ni die no ne number ni frɛ no ye ne sa enye wo de ne se wo be frɛ na wo be gi direction na wo be ba na yetie na afa yetu anamo no de ama enfra me so na enkasem ni nyina nwie na mo bo number ma me se me ni ho dwuma wa bra mi wi a na ma frɛ wa ka kyerɛ eno so ye nye ne sa wadawro mate said the odi asem kokko no untumi nko twisha judge number na mfrɛ judge na nka che say judge ma asem ni ntibu ama me e wo phone so wonim say enya de a eyesa nti no odi ene say ubetu anamo obi wo fra osema ko na me ba me mo ame ho sen ena me se me pacho ha de odi wasem ba yanyiska odi ene so be faka no aba de aka nyina no eye yen yadwuma say ye beye e de amount ye wo kumase asko a ye ne kumase mo main entrance na main gate no na edi ehwe ni mo uba na wo fom kwane a na wafrɛ 0245 301462 0245 301462 0245 301462 and I say 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849. Pastor Julius Akwaba. Oba Ekia Koku Akwaba. Evangelist Akwaba. Pastor Julius. Ma. Na mzime bisa se. Adena ase wuja die no. Omu ewu no mu no muja ya kan ye ma sumbi maza. Ano spirit bia na. Oh, mama ya okasa de asa mama na asem no kra ya reho kase se me waso dem Nti se na Kristo se emfa nso no na asase so ana ma no se ubi adwuma na odi ma obi badwuma mo na busan so kwa so no kaso Kristo ni pe na you match start show mama no kra emfa no won se adwuma no any future say businessman be anywhere obi adwuma Kristo ni ho na adwuma because me person can me ya say on person in bekasa na ka busan say ade woni bibia ka won sasam won say de wo ye no etia no say te me bisa say de woni hweka ayi de wo ba no ye no na ye wo de wo ma no asore de no asore dia oni ode so say nya say de ba no ye no ofua so na che say enye ba eno de nyansa na ode be wo akra adan say get that couple of foundation o shase ya wuri oba amana mo ye when I won't buy na we because dying yes start no kaka it's where who no say na me yare tu kokoma wo buy no wasi awi wasi anya dan kase afedi no akate kuku ukoye bibi so say hey Kristo ni so na ye say yo no so no so ni nia ni Kristo ni woni ebesisi wo de chi akaba ye wo de achi da ho wo za question wo so de achi da ho ada na mo yesa na ka ye kwa mesi no wachi ho mo be ya de obi be ka ko kese sie ya o na ma me na ya nuanom na onu mo ma sa beje dimbo na wo asori ni ya wo aso dem wo benya dimpa wo na wo ye oba no so kutu sana wono ya we na wo ya we na anamo na wo tu no enya no na sa yempo ana ga okwame me kwani sisi me media no so mechire ho na ana ga so nkosisi ho enya nti no wan kan je so nkosi no na fe ye wi ase ya munye sa o ase mo sheda be ka ka yanuma ye bua no pa mo num ka ka
ana na moyɛ saa Akoma sɛ FM nipa nnua ɛnim sɛ adeɛ a mede yɛ me nnua paa ɛnyɛ mɛdɛ ma ade bi a meka ho wiase no nyɛ obiara nenim nyame saa o yɛde pirikyi duabɔ nyɛ ne adeade yɛte yɛ sɛ obi bɔ duaba ne yɛakɔnde yɛ ɛba nyɛ ma nyɛ obiara na deɛ ɛka na ɔbɛte o obi wɔ hɔ a sɛ wodi saa nsɛmfu ama baabi ɔde wobɛfa no na no satede bi wɔ hɔ na nkurɔfoɔ bi afrɛ me wɔn mo frɛ me a yɛsɛ ɔmo de hyɛ bi da owusu na ɔmo sɛ busa mu no yɛsɛ sister bi na abɔ ne dua na sister no ɔmo duadua na wɔtintintintin sɔfo ɔda ɔmo agye sɛ wɔa na adoa no to wodoa no tum bi bia ɛna ɔbɛda ne dua no cause yɛapɛ ɛnto ɔkaa nam sɛ sɛ dua no anya mo de hyɛ no deɛ a ɛne ne wafom nampa ɛne ne wafom no metietie mu a saa ade a ɔnyɛ yɛde ato no so wogye obi kunu na nipa no ba ɛba ne nkyɛn na ɛbɛdi ne dwa ne ade eti nipa no de hyɛ no sɛ ɔno na ɛde wo ama ne kunu nti ɛna ɔka kyerɛ sɛ hɛ maame sister na wogye ne kunu no hwɛ ne yie afei de woyɛ yɛ na wowasa ko criticism sɛ asɛ wei no koraa na ɔdoma ɛna sister no asa charge koraa ɛna m sɛ ne ɔde gye no na ɔhwɛ kɔnfa so ɔde gye no What times eti bɛyɛ afie ti koraa afei na ɔda ɔwɔ nan ɔmo de no kɔ baabi a ɔmo de no kɔ hospital ɔmo de no kɔ yɛn a ɔwɔ na ɔmo sɛ mímí nfa no bɛtum wotwi twam toro gu nipa so no na wonim sɛ wɔn nyansa na wɔyɛ aboa ɛna kwa me kura de agya sɛ good samaritan agya sɔfo a ɔwɔ ma ntɛm asɛm aba mɛfrɛ gɛ no ɔsɛ papa me mmɔ no dua biara saa na ɔbɛka me mmɔ no dua biara ɛnso na wuwu dying coming papa me deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo kuma anim ase me deɛ meka kyerɛ ɔmo sɛ mede masɛm nyinaa ma nyame me mmɔ no dua biara dying coming asɛm na ɔka nso ɔde nama nyame ampa ɛne na nyame deɛ nso kura ɛho gyɛ deɛ moyɛ ma deɛ mpɛ sɛ meka kɔsia no sɛ yɛfie ne firim sɛ adeɛ a mede yɛmina ɛnya no yɛdi di no ɛnyɛ obiara na de bɛkyɛ o saa na mepɛ sɛ ɔmo teɛ mepɛ sɛ montie ne yie sɛ nyɛ obiara na de bɛkyɛ yɛ obi wɔ a nana apafo nyame kora yɛ obi wɔ a ne sɛ ne kra saa kwa wɔde bɛfa so ɛnyɛ obiara na de bɛkyɛ ɛti sɛ moyɛ adeɛ no ɛyɛ ma mo nyɛ ntia obi yesu sɛ deɛ mo pɛ sɛ obi nya ma mo no mo nso monyɛ saa ɛti ka wo asɔ dɛm saa kɔtɔ akyi wosɔfo mpirikyi nkyerɛ wo da wɔn yɛ so wɔn kɔtɔ wɔn ti biribi asɔ de yɛgɛ no ɔkɔpɛ menyini o awia gedegede 2 o'clock awia gedegede 2 o'clock sɛ mo asɔ dɛm ɛde asɔ dɛ musa ma asɔre ya na asɔre bɛ na ka ma asɔre ɛyɛ asɔre bɛ ɛna wotumi di bɔn ne saa na ɔsa kɔtena asɔ dɛ ɔsɛ no mo ba o ma sa bedi nkwasa se mo no mo ba ma bedi nkwasa se mo na de ma de o ye che sasa se wa na oto ya wo se gba ka ma no ka ma no wo che se wo na o do si mo to sika to sa mo fi to ya ka o se ka ma no na wo sister panyin no o do free say wo na ye panyin ye che sisi no enso what ase enso so no what ase why do you do that wo ma doso enti nya enti wo mo de ye 4 and wo no na nya 3 enso so what ase di enti ka wan ka be enti wo sister no o ye me de man ka be se men ka sa bibie sa na o sa ye me wa so dem na na ase ɔno na ma ne o se wa so no e ma ma o ka sister de me ti ka sa be wa so na me say wa so mponi ka mo Christopher ye bomu dia en ka mo ko na se ka ye nya asem pa ka fa mo mo na ke bomu dia oh we de Christo na no se na Paul kai o se asuafo no wo mo brabo na ma ye de to we mu ye Christo fo nya sa e ti we Christo ni kwa nya na e me de ye Christo ne me de me wa to nya me so me de ye mi anya wa no na de ka nka wo ne ye ya wo nya kromfo wo nya konkosa wo di hu ni wo ntwa pesa nye wanim se kokuyo na ki hu ayo se o hu se we Christo ni Kwakuya be mu na jesa ata no se a mama me se wo be samba wo de ha ko pension bi no na revival na ma ne kurasi onu munsu ko nu munsu okay okay baba cry na fe yen ko fe to me part clinic
na yɛnkɔgye homeopathy ayaresa bɛmɛ na ɛgye so mama quiz adom ne experience na as if faith in so ba say na ɛyɛ formality ɛwɔ sɛ de bia obisa but anka of faith ba so de anka apom ne de ɛne apom ne de sɛ no nkitinkiti na de bia ɛba hwɛ anim anim da hɔ kama ɛdabu sɛ ya ɛkwasɛm ɛno nti ɛdɛ sɛ wopɛ apɔmuden ama pa na kyerɛ sɛ wode w'ani akyerɛ faith homeopathic clinic bɛma yɛnkɔ bɛda asɛm ama kos mede nkyia so nkɔ bɛma ne wabɛdwafoɔ nyinaa yɛ madam so ɔkyea wo paa mmerɛpa mu no wobɛte ne nka yi yɛde nkyia so nkɔ ama ahwɛfoɔ ne atiefoɔ biribi afidie ho wɔde nkɔdwa a wɔhwɛ a wotie yɛde nkyia so nkɔ fi faith homeopathic clinic ɛde brɛ wa so yɛyɛ na yɛade de bia yɛka ne sɛ wapɔmuden ɛte sɛ yi na mama kos wo sɛ yɛ mmaa mu ha yɛ Ghana ha no nkurɔfoɔ pɛ mmɔto hɔ na mmɔtoɔ no a wɔboatoɔ no ɛwuo ba a ɛwuo deɛ wobɛnya time ɛwuo na yareɛ no deɛ bɛka wo a ɔsi o mekɔyɛ m'adwuma wei akɔgye sika wei mekɔgu m'afuo so na wei ni ɛyɛ yɛ a mekɔtwa akɔtɔn anya sika bi mesrɛ ɛno nti na faith homeopathic clinic akyɛw sɛ wode sɛ yɛ sikasɛm koraa no a yɛbie yɛ pono ato hɔ yɛsɛ yɛyɛ free screening take advantage na bɛhwɛ onipaduam na de bia meka sɛ wohu yareɛ no ntɛm no aboa ɛma yareɛ no yɛsɔ ano anaasɛ yɛtu aseɛ na yareɛ no hyehyɛhyɛ ho ade biam ka sɛ yareɛ bi wɔ ne sentence no bɛda adi no mama kɔsi na wobɛkɔ wobɛwu ano no woda mpa no so a wobɛwu ano no asɛ yɛ wie very good because yareɛ bi wɔ hɔ ne sentence no ansɛ ne bɛba na yareɛ no adidi wo mu dada ɛnti bɛhyɛ mfidie mu yɛde mfidie na ɛdi dwuma yɛwie a nnuro nketenkete no wɔ hɔ no nnuro no a wode atere na ɛbɛfa no sɛ wano akyea koraa no a wofɔ so na ɛka wo kɛtrɛma na ɛnane a ɛbɛkɔ akɔyɛ ho adwuma bra bɛhyɛ mfidie no screening nipadua no ɔhwɛ honam akwa na wohu sɛ yareɛ bia makwa wo ansa na yareɛ bɛba nipadua mu wɔ honam akwa organ bi a wɔkɔka no saa organ no na mfidie no hwɛ na akɔyi aba na ɛyi bɛwia na akyerɛ yareɛ aduru a yɛmfa nka ɛno na wo stroke no adeɛ kyi mfɛ bebree no wobɛba no faith homeopathic clinic mmerɛ ketewa bi ama wo stroke no ho atɔ na stroke no kora ansa na wabɛsa no yɛsa wɔ qualified doctors ɛwɔ hɔnom a ɔmɔhwɛ kɔsɛ obi wɔ a ne stroke no hɔ sa ɛyɛ try and error what faith homeopathic clinic or so bia no better stroke who the type of stroke or sa because stroke ni o mienu you was ischemic and hemorrhagic well who type na be da kosa it's na faith homeopathic clinic anya try and error no it ma sure when sana agu ho ache no ano na ma nsuo no me so obetwa okon agi sa wo tani ni padua ni nyina no ade afa no migraine no se onko ade ketuwe bi na akɔfa tipa ya abegyina so wodi na ya na ɔmoma so na tutu wodi na ya na woti kɔ wodi na uti no bɛka sɛ ya hyɛda akyem pɛpɛpɛpɛ na half yɛ dɛ etutu pa so tumi ka na bra free to me particularly also wodi no abɛyɛ body pains so honam timi yɛ ɔyapa na nka wada yɛ so wodan so body is at rest ɔhɔnom na honam akwa no gye wɔ mo ahome na nipadua no yɛ n'adwuma yie ɛnneɔma bi ankɔyɛ no wasiesie no within saa time no na wobɛsɔre na wɔsɛ de ahoɔden foforɔ na ɛsɔre ɛso obi wɔ hɔ ɔbɛsɔre wɔse no honam wayɛ bɔ o deɛ na ɛbaa yɛ me so tumi kabra free to me particularly na meka nna no kɔ obi nso wɔ hɔ a deɛ frɛ ne nna na mama kɔ so nim sɛ nna ɛho hia paa na asai sɛ ɛho hia yie no mmarima ankasa no the hormone be a boama your sexual activities koso kama na asa hormone your testosterone even krebenyin sen oba sa hormone edimu tama ya dana nya na keke deep sleep what dana hwan kromo no sa time na testosterone production na ye adwuma e wo mama mu eti be ma bia utie mi ana hwe mi na kora ho aye diama utimi na no kaka utrumbo so o sexual chese wadwuma ompam adwuma no agoro no ekofom bra faith to me particularly nhwa de kora ntimi ma wonna no nyemfa ho adunya dai enka wo so de na koye sciatic pain on so de na ya hwase fu sisi wonum saa na akɔfa woto nti obi wo beba no mama ko so beka se ne to baako ontimi mfansi wo bon sa fa woto ase wo na befa osirem na befa wo nem wo calf na to wonum no to tambia no bon se hɔ yɛ titiri tambia bon se hɔ agene wo de tia fam kra na on hyeda ntin kase wo tia fam so oba faith to me particularly Akoma se wa hene makɔkɔbi 18 wɔ no ma oba ye bedi kan kra de wa hye afidie ni man sakra ne ye ya kyerɛ sɛ se na ya wo cause more times no bi wɔ hɔ bɛba no bɛtena doctor nim kra ne refi ade a wɔso wɔka obonso wa bobɔ bi so nso ɔba ne de hye afidie ni ma afidie ko yi ni nyina ye de epie ne so nso mema asɛm kɔfom pa wo de ne ade a friend hyposexual desire disorder idini wa be etwanity a ene efe no loss of libido atinka ekofom wo ye oba wo ye bema wa atinka akofom ma no kra muntie me ye studies am you say research ne ba ye ne ye say ma omo atinka ekofom pa no e ya na ejina ma no so so ma nim say ye mema da bi ama no more greater risk
develop loss of libido no etu bon se one be ma ehia atenka wo se wunya obi wo honom so kura na decrease sexual drive obi se oye ba ko wie kura na anu anu no na atenka ne ma bio agi se be ma na afo so ateko be ma bi nso wo no so ne die no se obepoma no pa no din na nya poma so a sesi a obi so ode kwa animu na yira okokọ no nso no asi wodwo so bi ntina asi wodwo so bra ebia na ode ni infection ebia na ode na prostate issue bi fetal homeopathic clinic hu ni nyina ni ama ho aduru na bibia ye kama won sa obadwo so na ma ko sen kan ni so no ye badwo so yi ye be ma na Johnson ntimi fro sura na asa be gu fom won hwe kra betima hwi high jump as say obi ye ne dia esi ni trasense gu trasense obo wa ten wo konanim kakra bi adwo so na drop kra gu ni boxes ni obo ho a obadwo so kra na wayi ni be ma no obo nse chim na obechim no wo mo ho kra betese obi ye bibi wo ho no obi nso okra na aba no na obo nse nsu fita bi ye den edi akiri na de nkemfo okra ne se obo a ye fa de bi hematuria obi nyu nso nyu na moja ye den eni pacho ni nyina bo kokko so prostate problem ye den bem tumika na bra na moment e be de catheter be hye obema mu no ade afa ni erectile dysfunction be ma na ntimi mu adwuma kora bio ona bo nso o yiri dware akodwom na wo hwe ahwehwe wo ginam ade egu ase se obo so paada wa shata ade ginam eno kra timi the pressure bro etimi so on pesa ade ni ntino ne ya sesi ayen point bra nya hwe ade kora ha wo no also the sugar level kwosoro dem bia ma skom the rough of odidi ntantem oso tia na eti wanum nya wo de so tumi kana bra na sugar level na kwosoro pa ni nyina na betimi the stroke ayede abro pressure no so won se hunim acha se afi mojan ketenkete tem bia na waye mre wakoma no emboye wotin kapa se wakoma ne bukim kim home currency so a ni nyina na efe tumi particularly so offer number we sisi a service a yedi no kumase no sa service na across Ghana ya branches ni nyina ye no wo ye nyim enjabi no so condition bia ada so wache no odi ba fe to me particular ka nyankopon nam yeso e ba ma o yare no bibia ye kama kumase ahenma kokobin 8 mo se de bia ye ka no uko Accra yeso tium Santa Maria Antiku Junction hope Dr. Abigail hwe chia pa uko Bogo so old Asida clinic boga abron sign no echi hope Takra the Anaji police station ko fodua landry manager suit police junction MTN number near 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and at go line here 0275 96 94 14 0275 96 94 14 mama coach me the man be see obabu ho a ono so dey say onim say all fibroid in 20 me be na me gina campaign fibroid no wa yakopon nam yeso ama obi all fibroid o dia wo mamum yensa o dia no dey to ye dey the hia ne say fibroid no ba na ehwa a egia one location be a fibroid no 2 fibroid ne kese a aye 3 anansu sanso ebetim dia bro obo ho obeba obekwa kwatwa scanner ba ne de na agise Friday be hysterectomy surgical removal di na wodie ni nyina koso bo an fibroid no wa anya ne say ebe ha no obi nso wa ne fibroid ne Friday be sub mucosa no ende wa wodie nim enti anokra na ka wodie ne mo unyinse na mo na akra ni nyini ba no ekoto fibroid ebetima compress no na nyinse na say enti ho ye hwe na obehia myomectomy a surgical removal of fibroid na nkasa ye be ma appropriate quarters no na wakoye uwi a wo ba fe to me particular nka awo ne beto aso obo ani de no fibroid nti no nya prolonged menstruation the menses aba no moja no hu ani chese chance na etwa obi nso ani fibroid nti etimi man constipation obo ani fibroid ebi te say pedunculated fibroid na wa abonten nti etimi be compress ni pakro no ne juice ne bladder junso kakra bi ebegum bia na ojunso ntentem timi so ye oba na timi na ojunso ntentem so a enye ni nyina na ye infection enye ni nyina na chese kidney problem na ebia na wo fibroid unim bra na be hwe ni padua ni enti advice am de be mo bia ne se wo de ache bia 3 months bia no bra faith to me particular clinic na be hwe ni padua de obehu no ye to ase ama enya man so ani abo ho ban fa number no for the last time MTN number ne 0244 58 38 59 and atigo number ne 0275 96 94 14 kumasi ahenema kokobin 18 mu ha mama kus na da wase pa that's an ebeshia first see 0275 969414 na ene a doctor for eni nkomo nana akwa baby Marco eto de bia eya na ebusua etibomu a
na asundue ni ma na me yam sese no unse papa na e kasa na busu Akoma FM 87.9 omo de mini ha wo mini omu nyina ye fine na nso nkola na e ba na e wo young guy a wo ye bema wasi so a busu apanyin ne bi betimi ato amo abedi de de na sie wo mu no de wo beka bia wo mfi no ne wo pe e na wo ye na nso nyansa na wo kire wo no baby a wo si dan na sie no wo ya branti a wo nya nware ye inti baby a wo de yi na e hye sa no e be de aboa wo a wo ba be ware ye aba be wo be de de agya wo ma inti de nka wutie busu apanyin a anka nyansa na wo kire no ka be boa wo enso hwe wuntie no na wo beka no waturi no ma wo abetiri so obeka no ma wo abetiri so enso say nyansa no anka wo be kire no ka be boa wo enso hwe wunse wuntie no enti mrantie bebre ne maba wo bebre ayentie futuo no ye konya ha wi a na afa ne yese ba yechi se wunya ha wo ba bia wo betumi abefra busu apanyin abem ye wuyi ye abusu apanyin a wo no tietia no ye wo de wo kanyina no wumfi no hawa so sene wo na esese wo kofre no se papa mesra wo menya hawo ha ana hawo ha no wo be dai afre no amana de wachi wo so kra wunya nware 87.9 enti why pa wuntie na asem no why pa na wo be kasa amana tie wo maame fo ne de wo se o muduru ba bia na o mo aye kataso mu aso o munim papa ne pa o munim papa no hwa asem a wo ka wo 30 years wo kopedan e wo hen na ama no wona wo kopedan di ama no ama na baba betene na wo kopedan ama na baba betene mu a adan nti na wo no hyehyɛ bi ba bia mia wo bi mfuna ma no wo kan kyerɛ ne sɛ na sika no ko wo de hyehyɛ no wontumi fa bi nsoso no fa nkɔ hwɛ maame wo tena hwa ma wo bɛyi ade manso aba bɛtu ni wo nua ɛne wo mma ne wo nana mu nyinaa mo ntam manso we ya bɛyi entumi ntwa da wo entumi ntwa da ema mo ntena ho ma mo nkofa ni nyinaa so maame wo gyina ho ema hye de yiye nia na niam bia sɛ yansa ansa na ekire ni abɛyɛ na wei wo bɛhunu oni ni nua no nyina akɔko na mu nia bɛma ɛpɛ baabi atena enso ye n'achi ho anka wompene o hye ase no aka kyerɛ sɛ da bi yaw aha de ye de ha maame nti me paato me de me mpɛ mframa me pɛsɛ me wuwo enti me sraw brabesi si me mpoma achi ene ma ye achi pɛ na mframa kura nwura me dem sɛ ne de de ya wo de ya enti wo de wu na wo de wo bi maame de wakɔhye n'achi ho pɛ wakɔka ho mfii no asɛm ya wo mu kan me de asɛm ɛbɛba ha bia na kyɛ sɛ asɛm no aburu nipa ne so a ɛna asɛm no ebeduru ha wo sɛ wo kasa nyina abusuapanyin kasa o se akɔ asɔfofoɔ nyina nim bɛ kyɛ sɛ baabi awurawura ne nyina ɛso akɔ kɛyɛ me nyina me abɛtwerɛ dan no ho wankɔ ɛkyerɛ sɛ maame de wo ba ne yɛ no wahyɛ daa na ɔbɛpɛ wo nua ne ntɔkwa wahyɛ daa na ɔde ntɔkwa yɛ de ɛbɛ abusua nim wo so wo hwɛ no asɛm we yɛ bɛɛ de yɛ tumi awie kan awie 87.9 ɛbɛɛ de wie atumi awie kan awie enti mesra mo sɛ mo hunu ade bi wɔ hɔ na mo ma ne o hyɛ ase de aba abusua nim a maamefoɔ no ma mo ntena hɔ saa akwa o mo nkasa wɔ ho o nsa lady maami kɛsɛ maami ya not yɛ kɛsɛ ɔse ne papa bɛka bi ɔfrɛ boy ne ka kyɛ ne sɛ ne wo yɛ ne nyɛ ɔkasa tia papa panyini no hwɛ ɔno kura wɔte ya no maami wɔ 53 years nti ne papa wɔ bɛyɛ sɛn a wo 30 years no wo kasa tia ɔno ne papa enti ɛbɛboa wo nie enti yawo sesa wadwuno o ne wo yɛ ne nyina saa patapa na wo yɛ no sɛ wo nua mu nyina yɛ saa patapa ne biankafie ɔno aka entumi meduru saa ma wo nya baabi mfa baabi nyɛ dɛ ɛmfa blog emesisi ma tenamu o baabi a wo hyehyɛ dan kra no wo hunu dan a ya hyehyɛ yɛ ntumi mɔso ya wo de ade na wo yɛ ne sɛ yie wo hunu baabi a hyehyɛ wo ntumi mɔso wo hyehyɛ ɛde kyɛ sɛ na wo pɛsɛ wo ha abusua ade na wo yɛ sa me de nyame ya adom a wo kyena me pɛsɛ yɛ kɔhwɛ baabi a wo hyehyɛ ɛde asie no ahyɛ mu no na yɛ hunu kwan a yɛ bɛɛ dɛ yɛ bɛfa so sɛ yiyi ne yɛ bɛyiyi o sɛ bubu ne yɛ bɛbubu yɛ bɛbubu
ye be bubu ye tumi mane mfa Debbie boys ne girls ne so na nsen na omo ye omo ade na akoka na o ya ade anya na akoka ne ye be kasa etietia ne ba ye de saa ne ma no mo nyini nsire wo bia o hwe ya wo akora bone na panyini bone yin a wo ne dadada ma na nyini enti wo ntumi mfa wo nkola bone nsam e mama metete abusua ye de e wo ho enti abusua panyini ama na nya ne ho saa ba ko asori tietietia nanim no na omo aka nyina hu se abusua panyini wani wo fom ato na bia asori gina wache no kura de na tuma na wobo bone ni so baabi wo ho kura nka wasua nyansa ye de e wo fie ho enye sa wo mudi wani mu yagudi wani mu tutu fom no omo aka nyina aso di wani be ba be de ba be tutu fom because when timi anka we no obi so koye bia wontumi nya dan wontumi nka enti abusua panyini mentina ho sa ye de panyini ne ma wan ye de agya wan ye de asoa wo enti sambre no e ma wo monfo wani tutu fom sa bibi wo ho agina na eye na bua na asumdue mra na nka sese de edru ne de akura no kana asema wontie enti menya ne dan enti makase be bi odi be ko bia no na saa be bi odi be ko bia no be bi odi be ko bia no na obi su free hwa na ono so be de be ye bi wo wie ya no wa refel hwa ye bi ya wo ye bi utumi kan wo etumi anka enti yesra mo wo masfie enjo maame ye be sa ba wo biem sa wo so ko ha adan ma wo ba na ma wo ho nye ha wo sika enti na wo so ko ha adan ama wo ba 31 years 32 years no ya ne tantem ko han ma no na afei de won tum free ho na blog mu yiyi mfiri obi dan yachi na maame no so entumi home se be ya wo nua no o ma no emedi ya wo bebre muro so no aba be ka se wo ye dey wo ye nipa boni ni ma komedas me da se me dia baba Mini aba. ye ban mo se Na wa ho fene ye. Yankopon hira wate. My fedo. Mama Charity so nyame hira. Me dem fene se fire woman. Ya utusu fire. Asam susu onya botere. Abusia yamo ahan. Me ensan so mo akwaba maka cho se sa dwumadie we die ye tena se a ye tia brabo mu nsem. Ensem ya na otibie mu oya. Tore bia otibi so abufu. Ni nyina ye kabomu na mabrabo no eyefua nanso yenya tena sese nso a ewo se edi nkomo efa ya pomudi ho nsemu enu nti na maka kire se enei hack healthcare ya bagana ni bia ba Ghana ni na awia wutie mi anasa wo ha me pa cho ya ba wo ba no so ni ye ka kire wo se ya de friends se osa adwene osa tete nkrofo osa edi nkrofo ni se prefa enti me pa cho me nua ba me maame me papa asem ye tiawa eye hasa mesha and hasa capsules tieni ye pa hasa mesha and hasa capsules me ba cho tobi nom na nom a ebebo atu osa biase afinipadua ni mu ye number na egu onua tv no so mpacho frɛ yɛn mpanimfo se ne okwakoto ya duro no a wo frɛ pɛ ye be chiro so obesisi anom nuro ni mienu abomu na de atu osa na se eduro ni din de hasa mesha and hasa capsules eduro mienu baako no ensuo na baako so topaye ye num ni mienu bomu ye de atu osa ase medical catcher say osa no bacteria friend say H pylori no wono mo na ebrebia no omode osa ne bre nipadua no obehwemu a saa yafunu wo nipadua no na se yafunu Nyankopon de amaye no ye nso ntia na ewo mu no na ya na saa H pylori no wono muta tomu na busua ma men se wo se saa H pylori mo eba wo nipadua ni mu a wo manipadua ne ebre wo manipadua ne tete wo manipadua ne hai obi a wanya osa de mekan onim ne meka se osa yarefo pa ne se nyanso mu a meka ne se no obaka sa bra we de ha na ni ka sam da bi o ya de ni nti asem pa asem trodo ene da hono mo ya hwe we wa se osa ne omo hodo bebre ya wo de ba nipadua ni mu esiew ema hu so anya osa nanso abre bia be ko hospital bia no na ene doctor for catch us anya osa what I say fa number no ye ni nkomo mfa osa ho na me no tra se ye di nkomo fa osa ho wi a obo se sa osa yarefo pa a doctor for any awiase mansan kubatan WHO amiati ase se osa nko the year 2019 nko no eni pe ku mo over 200,000 adai ana no for town mo ama osa you say nyame ti ase
atia emu edese kasa bebu nyina adoni dinde hasa mesha and hasa capsules hasa mesha and hasa capsules hasa mesha and hasa capsules but of number na friend yanko sie uhwe eye tv na ye number no gu tv no so mpacho frɛ kan osa na de eye wo kyerɛ yɛn na yɛn mpanyimfo so ɛma wonimdeɛ ɛboro me die so yɛ san so ɛma die ho akwankyerɛ wonim sɛ unya osa ɛnya aduane bia na atimi di ɛnya fruit bia so na atimi di because of the acidic content na ɛwɔ saa enuane mu ɔdɔfo waduro ɛyɛ biakopɛ ɛyɛ hasa mesa and hasa capsules number is 0240 23 83 10 0240 23 83 10 and that's 0203 822 855 0203 822 855 Mami akos makachira wo say Ghana hanom de upe educative program yetie na wi a yensa ho a yekwakowu ne saso nti Ghana fo tiewu na wankasa wo product na anasa dwuma de awudi wo program ya wo yi product bi enu on ma baba so anya papa ni nyina ayegye ni nyina ayekorate pa yema Ghana ni bi a wanya osa anasa wanya ayemkuro enti asese hasa mesha and hasa capsules dukan a Food and Drugs Authority for Jatumu. It was say, wo wanya osa anasa wo wanya yemkuro why surgery why operation ukro ni nyanwu ya onum hasa mesha and hasa capsules wa trodon kadon wo na wokro no me ba chaw osa no se dem di kan ye no ye wo mawdo bebre ye wo diodona osa enne ye wa woti pains woti yaw ewo yam aduane bia beto yam bia no gise okoto de so ensuo kwa na abenom kwampo no a asem enne friend se diodona osa no bosu ba kono no osa na ne enne ya na nkofota kasa manya stomach osa no kre but ni ayi abrofo kasamu anase ne abodiem nyansapediem no omo se diodona osa afemu asomra ha yesanso peptic osa na de tie ne se peptic ulcer na de so wo honom na hu so akoma ho ta sehyew woni makwaduane bia ensuo no anom fanta no anom koku no anom na akoma ho sehyew a eye ulcer na eye osa ene friend say peptic ulcer no na adwene pa na ni eden pa bo se de bia bo se na akoko ho sehyew sa peptic ulcer afia sanso esophageal ulcer sa esophageal ulcer de mo asomra ha ene ba odofo wutie me omunim ha no de bia bo se na amaman wo honom na amaman na ta ho no wo tentesuo no ate ahoro e basa wo ankasa ntesuo kwa wo mene kwa po no a na ho ayede adema odofo osa yarfo wate nanso de nyame adrom ene ye de aduro na ba hasa mesa and hasa capsules yempanifo se wo de abre bia to ni mienu bom okoto ba ko a wonom a osa enkoda gise utoni mienu bom enti wo fra number no a ye kire so no besisi anom aduro no ton ni asanso amodidi ho akwankyere niam mienu ne de bema wo ye bema unimdie bebre ye bema oduane a obeso odie fruit eso wodie nyina ye de ne nyina beka ho na aboaw ama osa no akọ entem na the final ulcer ne type no gastric ulcer maka kire wiase nyina se gastric ulcer no tie enu se de bia no ema okesu bebre unu se okesu so a unya ni je oni padiem de bia na atete na hai okesu bebre a sa na ye oni padua no na mpacho me ne udi nkomo ne me ne baba bedi nkomo no maka kire se ulcer yarefon enti kwa so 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 ulcer yarefon ani kwa so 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 oni padua ni mu de tie nie se unya ulcer your signs and symptoms and yema kire se wanya ulcer na ansa na metwa so no je number ne yenko enu ate ohu hia me pa me se maka kire Ghana fo nyina se de papa ulcer durowura maba na maba no so me baba beje Ghana fo amomo nyomo fa hodie afi ulcer ho me ba chaw aduro no ye hasa mesa and hasa capsules je number ne yenko enim 0240 23 83 10 0240 23 83 10 and that's 0203 822 855 yes my phone number na ma wa kasa wani ate na tie mesa no udi nkomo mesa na mekira wade bebre amohu se osaro ya refon pa osaba so a mama akosu yi Ghana fo ntia se
emomuti paye de bia na ti yo ya oboni si severe headache uti betima bo say ga na tutu eba sa na opanyi tutu ofi a busanse de tutu ase kire de te utitimi pai wosa afetie se enei wachi kasese unya ulcer unya lower back pain wachi kasese timi ya wo ya etimi tutu papa ema wankasa age ho gina enna mame akoso be ha Ghana for me mattress am da so enya o mattress yo enya o mattress na nya papa da bi o mattress ni nya hui eye ulcer na aba so ntina de bia ma wachi kasese yo ya no unya ulcer ofifi bebre wotetentesuo bebre oba wanyem na otentesuo ulcer na eye wo saa be ma wo so ulcer na eye wo saa ma wotete ahoro bebre mba to didi afacha me se o ulcer na ye nti na nei me se ulcer Ghana hanom obi a wanya ulcer ne ho nto no a menya radio so kasa menya TV so kasa mba to mo so bra se wunya ulcer woya anemic umoja we umoja so te na nim se abode bia nyankopon aba obia no sabi enipa umoja nyina asafu ni pedue no a wo ho oden wo yi wo bewu osa kuntine me se osa kum nipa no unya ulcer na friends na untimi na lack of sleep de bia nkofo da no hwa nkwo mo na nkwo sintintre se badi kaka che osa wake up ye jabo wake up ni hobie etidie be na abe na anadua akosi ahomate me ba cho waduro hasa mesa and hasa capsules because na wonom na di tutu ulcer na se ba cho mo asomra ha se unya ulcer unya heart palpitation wakuma na eya na bon tentem wakuma bon tentem abre bia unya ulcer nti no wakuma na bon tentem e ba sa no a sa doctor for ni free no man free yi a omso panyi pressure koso ma me pressure koso na fei obi a unya ulcer na yatwi bp normal unya ulcer on finka say ha say de bia na yo ya maka kire o say H pylori mo no mo de ulcer ne ba no abre bia o mbeba ni padua num bia no omo de yaw omo de pains na bro omo ja kuroti ni padua num etim pa chodofo wadro hasa mesa and hasa capsules no na bebo pa afemi di manu esie no se wunya ulcer ha wanum timi to untimi ni di wa wonsa timi yetitriti won night timi yetitriti ulcer timi ulcer mama akosumi di si se yadro ababaze me se Ghana for man no more na yeso ye mama akos yentie se wo kumase na so hasa mesa and hasa capsules ato no mo a what wani chem wo PFA pharmacy a waterful new road ubenya ye no bi ato me ba cho so wo ba Aston kan ne friend say krobo oduma se kewa asam na meken yi so wo ba Aston na ba murom na ba kewa ba bia me bubo so yina benya no bi ato nom what wani chem ewo Kolinak what wani chem wo Freddie Mensa ba what wani chem so Danny Herba ubenya ye no bi ato afei what wani chem wo Oson's chemist me ba cho ubenya ye no bi ato honom na wanom sanso ene nei what wani achirem ewo Costa Pharmacy a ubenya ye no bi ato enkranfo ye chiachia mo ya jimudi ye nimde mutimi ya magana fo wo enkran wanya ulcer ana ye mkura ba so wo wani chem Okansi drug lane ba bia me bobo so nyina akwa benya no bi ato wo wani chem ewo ene Angel Herba okwa Tinatet okwa Halos sanso ene nei wo wani echem ewo eye repass okwa obenya bi ato afei wo mankasim okwa Jeff Herba wo enkokọ ana enkawkawa wo enkokọ okwa eye Isaac drugstore obenya bi ato na wanompa me pa cho de wanya ulcer no wo so wo kofodua okọ Gapson pharmacy be de manu si de wanya ulcer de wanya ulcer de wanya yamkrai wadro eye ba kope eye hasa mesa and hasa capsules be de me number ni si 0240 23 83 10 0240 23 83 10 anasa 0203 822 mami akos me de manu sie no je wanya ulcer wa Ghana no adura wonom no de atu no ulcer se eye hasa mesa hasa capsules e de nyina ase Nyankopon hyamo that's the best answer here nyame nhyira so papa hi have 87.9 FM on your TV okay papa 7.9 Kumasi Ibisa question be say your law enforcement agency ya na omu ye den say asemu ya be KM afrem no say dan no hin eburaso dan wo kote me say kote force and oforukro ti ho no mo ko en no enti yo mo ko chro ho no a say wasi enti mu aban ni tumi ahyem nsa
sɛ monhwɛ ma baabi a obi ɛyɛ ade ɛnyɛ monhwɛ na monka ho asɛm wei president ɔmfiri nkran na ɔmma na ɔmɛka nkyerɛ mo sɛ mo na monkɔyɛ sɛ adwuma ɛno nti na ɔde ne tumi fa bi ɛde ama mo sɛ momongye na momfa nyɛ adwuma na sɛ duru sɛ ni ɛba mo naa so na motwetwe mo ho sɛ mo ba sɛ mo ma mo sɛ yɛafrɛ no ɔmae yakɔtwerɛ ho sɛ onya nso osi enti die tumi na kura mo sɛ mo yɛ law enforcement agency yɛbɛsrɛ mo mo na yɛsɛ no yɛbrɔ no ɛte so no yɛde mansin bi ahyehyɛ ebinom nsa enti ofori krom sɛ MCO sɛ wan yɛbɛsrɛ wa nneɛma bi wɔ hɔ no a ɛbɛduru mo anim a bi a menyi ni bi a na wonte sɛ wate de a mɛsrɛ a wonte nso a na yɛfa afidikɛsie so abo amaneɛ sɛ nneɛma ɛkɔ so baabi saa na ya na ɛbɛduru mo anim a obi emu ano ya na ɛya afɛ wontwe sɛ kantwe bi aba baabi wɔ hɔ a afɛ na ne yɛbɛha polisifoɔ ɛnso adeɛ no ba no yɛdi kan ba ohunu baabi amra ne da ɛna ɔde ba sɛ monyina mo nso ano sɛ wotimi si dan si obi ɛmpoma akyi a na me de kwa de saa maame na ɔyɛ me waso dem wɔn kwa no yɛ me tan wo ba ne hyɛ ase no wo dan akyi wɔ ada na ɔma ne mesinsi wo dan akyi ɛde ani abayi sɛ me ya ne yɛka sɛ yɛka bayi ɛnyɛ bayi no obi a wotuo ɛnyɛ bayi no obi a na adwo kɔwe nam me kura me nim na nkrom kɔwe sɛ saa mo sɛ deɛ na me mu wɔn nyina yɛ bayi ni bi afi sɛ wo de ɛnka ya bra be si ne me die akyi no obi dia no dia ma obi tim ne nipa ko from abeda akɔni mu na wani nyina nso fori from mote hɔ obi enka ho hwe sikantwe bempe na police for na ehuna mane ya be se me ntwa ma bibi mansa ansa ne asɔre akɔka ho asɛm yɛnyɛ proactive kakra yɛ adwuma de ahye yɛnsa no yɛnhwɛ de yɛnyɛ ne ɛno akatua ne yɛde tua mo ka na munya nsɛmu na sɛbisɛbi ya na muri di tira nkrɔfo so abrante no kosi sada no ewiase ya na mi huna de kuro enti seska wo de yes ade we nyina eba be drew this level no tinka wo de kɔhan bi sɛ de wo ma me na ɛsɛ sɛ ɔpɛ dan ama wa ti wo de kɔhan bi anka sɛ wei ɛka huna wa boy pa nyansa pa ewo me ne de wa na dan we untimi complete ntina ɛyɛ de a ebebu agu enti sɛ sika no a wo de yes ade we nyina no a afen na me yare na mam bre kakra na ye de nti empredro say na odi bran be siwa enframa no obi nya frama pa nhome ye besra mo mom ye nsu nyansa kakra nyansa de bobra no ye nton nyansa de bobra ye nton ye sua ni panyifo ye sua ni fie ye sua na busuam no abusua panyi ni ma wo ne abusua panyi si jade wo ye wo mu nu kra so ye nipa abusua da chu betua ba betena so no wei wabusu apanyina chesa ade ese no onu amukura be sey no aka ho na nti se de obi na ese no ba be ka ho asem enti e be sere ma me so wa sori nyame bo a ye be ba ho kwankura be fa so a edan ne be firi ho na ye nua ba e wanya ne fa ahodie enti na aberewa ne nyansa mu o cheye na kasanta me kwa de be ma kwa de unya sika ukosisi oba sa so man na prefer wo be ma usimu say ekosi wo say usimu say ne kwaka akodidi na tem ya wo yenyansafo ye de nyansa na bobra nyaka yi akatikati se ne ye de bobra ye de nyansa na bobra we de wuye sansa unim nyansa nti say wo dan nyina all fall down ye bedwiragu all fall down because adwumafo na ye adwumafo na ko ububu wi yi bloss no fakosi wo ma me de achi na tua de tokro no mframa no na omra no wu da wa obaji de o be friend ma okay ma me das sikapa ma happy birthday Nkoma me yonko be UK okay very nice na me on shana pa your friend is very nice oh okay aye very nice a friend is very nice oh UK na me on shana pa mama me dey say wo start say wo sie no sika wo di shame a wo start say wo di si no ka de ko pay half plot e di cc so a anka beboa aberewa ne si ne dan no onim se ne mma wo ho emma e na ode ma enti wo be ma kra de nka wo simu sen e na o maame so dabre ne wo ho me ye sure so o maame ho no so ekwan da akire enti wo si ape ene ceiling no se we no roofing na ye pe no ene ade no anfa nkosi wo maame dan se ne ya che obia emma no obia afa ne de enti wo maame de wo ho
ada na kyenkyena a wo maame nua ne de nim na mo pesa mo ba me ho na me ntia se maame so nche mu na me de meti asori de me pa cho wanyamra afafo a receive call na ada ntina na wunyamre nchechire mu ena wunim so behind the ama oba ne de a akra oya akrampo 35 years o se no oya akrama wa afi na wo ko behind the ama no maame time or this cement ne blocks ne ba no o person che se wen hu se abrante ne ye na adwen so obehyehyɛ bibi wo as ekire ho no mu ana uhu ye me gidi se bia munya akra na motena ase na okache won se sa ho na no mo pese o mo ne o mo hye na o mo nso enti ase na no me hu ne se no ntina kyenkyena o pese o ye bibi na che se ebe hye o mo nso abufo na de sa wantwi na ba na so me abrante mesrew ene ye kana wabɔ no me unya sem na nka wo so hu se ene ekope baabi because abusuafie kra de wuntimi mfa yere metena ho enye fe sa abrante wasi so na abɛware de oyira akɔtena abusuafie nti na nka wo se okopa asase na akopa sa half plot kra ene 2 bedroom na say 1 bedroom bi kra nkwa wo hye obaabi se ka wa wunya nsa na ujimi wo de akosi a ye ba bebubu no mfa so be na ba so me de mesre no ombubu na nsa kra na yaduru ho yesi empanimfo afra wonko ebusuapanyi koka wudi natem na me ebusuapanyi mesre no onfa ne nan si fom eju se ya mama wa ma wani anya din a omo start say ya no obi ebetua fa osu bi o because e be ka sure say obo ye be start refer na branch we kra ko ye went me anka hwe na me na obe ka de nti ma ne onma ne nan si fom na aye ebusuapanyi ebusua ni nyina eti ne ho etika ohwe na enye ya fa force one fa force dey say ya na ebekọ so anti me dem mesre mama ye den ebekọ ho mesre ma me no so tia sorry dem a onye no mpie no ho kancha ne ba ne say e ka ba nti ono embubu na de kransa na eju ho because ade oye mfa so obi ani so me dem mesre ma me no okay me da say nti ye bekọ ahoma ne so 0322498035 0243114497 0322498035 0243114497 happy birthday enkoma mame kwanuwa Duncan wo New Day TV e wo takraze we efi your manager Mr. Ransford Osei Asare Nana Ransford Osei Asare Akoma FM manager was mame kwanuwa Duncan happy birthday enkoma Yame enshaw na onyo kese na wo ma Sofia Adumu Kwadumu udi ni baby akese mekwa mini aba papa bi mekwa mo fa kwata papa mini aba masum wa santima pon Kofi Ase no takwit mini aba ma mentia na ne blago watono so asene ba penyo Kofi Ase one Mr. DK apia policeman omo age bro mo hwe no mutie wo den ene Kofi Ase menina mini aba maybe I made Debiana Mikate will be at the Nsem Eba radio so assembly children so wapim in ye no deba radio so yeah mami wabre enti no de Nsem aba beda me mami ni na bigafo etiasa branch and said me mami kan say aka wusi na aka kwaje wa port win aka wusi so and dia tu e say enya de ko bia betima aba bebubu ogu any esrebusia no abusia penny over the nancy form no ma asudie emre fi no ma meka say ya umuchi say ya asudie bebe fi na ya be ma na abusia na ye ketiketi say dia e ma ne kwa na be bu okra mo asesa ne ma akọ me da timi ni aba papa bi that's within the baby akasa free oboase yo papa yet yo that the American say boy no na anya de boy to me say o mu ade mbuni maame nti wo ya maame no kakra wanti but ese 20 ene wo homa ti pop nti say ne say abaso mukobubu a o so mbubu dana obi anso nya na hoto bye bye that's happy birthday nkoma Rebecca Jerry Aswanse na wo we efre wo sister Christian ohene wa bafo ho ene abusua ni nyina wo mo say happy birthday enko enfama Rebecca. Okay, within the baby akasa free. Yo yet yo. Oto. I know. I don't know my channel. I want to know what some plan of woman. I want to know No munya cry within the baby akasa free. Within the baby akasa free. No good afternoon. Because I see that Obuase Adamsia Sokwa. Yes, you.
Pacho, Mudimedi and Person Basso Kaka. Papa was so I uncle. Kind of Madam Watsi. Yamisha Mudimedia Moody. Some Moody, Yamisha. Made them that China made them. Yamisha, Mama, she should be a gun, be a cosso. I mean, come. It was a Chiaka. Yamisha. Yamin so and Shaw Senia. Yeah, no one so when so papa na Shannon so mammy say Josie fashion a daroma or no and a mama tadia say Josie it will come as a bomb so and meet me the sports no and a edition moon to a wedding no where ye no engagement in a dinner when no banner opportunity no my Josie in paper money many enough for my and found was a winning Ghana maybe I will be an or dear Fred Josie ya be pam near the amount was 0243 433-465. Within the baby, I can say free. Make a free. We are trying a smile rattle. Make a free go where the rampon. Hello. As soon as I see you, go where the rampon. Me pacho kasa you. I don't say. Omo amoche down hono. Omo na ye mistake. Because I see Canada said me see Canada said no kweno akodamo I think I'm mo akotire mo man kan si anchire abrantie no nti the difference almost to di anko mo akodiska wo ho kan for no mo tin say yi because said bia na obo say ya kire dan mo but bia ATM kaka nti obo say na mo akotire ho ati I show obo hu kan no mo tie yi nti o ti na so mo hu ye. This is a mistake to be about or monam mistake in Abanti or more can call good dance and one cataclamo do her. Yamisha, she's a daroma or no, and our mammy and we come at the Ashen our tree. She's a Wokumasa Sports Stadium on Unity Oil and a D and Shani Moon to know what your wedding be a Wukobia or be invited to program who pay me papa. Momodiansa Ubeko Shizo. Na wama enyi papa o Kumasi Sports Stadium on the Unity or your Shenimo Freno. It was 0249 155 776 0249 155 776. Who didn't baby akasef? Okay, yes. Me that say okay. Who didn't baby akasef? Hello. Within the baby akasafi. But you probably Joe Pass communication aguna sodro. And the come to mechanic say, I want to ebushing assembly yana style be in Camiso. And can we say baby uncle some on the far on which I come and say EMA for no. But almost say mamma and for bribe young mom say medina some money. I want to be follow. Make us a politician be not to be an idea and for so. A politician because we jump black by mama be say no. It is a way about say idea we so mutu na mo. That's what moon media. Like I say, omonye bibi found some more do. That's a papa omonye bibi found. Hani adimusie nyame yadoma ochna ya wa de beside yakuma nsem dwumade na bramu biem. Little wa ha na che say ye dispose na air to amoso. Minima fe ni madabushi. Open sports etia. Go tell sports no botua. Jai. Alo botue. Akoma sports 3 to 6. Blast and bet classy. Nani no other techili. Now they FM no class. Almost foreign sports. Na local one they jai. Kotoko aso folk. Ni nua baako. Obe fire. Eba able to me. No care boy. Eba able to me. Enti open sports etia. Tie blast ami ewa Akoma. Any sports schools ni na obe pipem. Obe pipem. Ababoti minima fe ni madabushi. Minima fe ni madabushi. Minima fe ni madie oye. Minima fe ni madabushi. Akoma FM. Ewo. Fufu. Asante Abdim. Akoma FM fufu party. Kayo. Dioya no ayo. Eye free. Enfianum nie ana Akoma FM amakoma sema asantemai ane Ghana mai adi fufu free. Eye the biggest fufu party. Our Ghana. Afije eposo Saturday, 22nd August, 2026, and a bedroom parko shop at Jumadian Assassin. Jumadian Apostle, our Asokwa Municipal Assembly. I am opposite Makion Pentecost,
New Asafo MHHS. School Park no so a. Akoma Fufu Party so person. Akoma FM 87.9 Kumasi. A non and episode of boa. Frey. I was 0246 766060. The 5th edition of Akoma Fufu Party. Kaisa date no. A Saturday, 22nd August 2026. Akoma Fufu Party. A proudly sponsored by Promo Tomato Mix. So your local food, so your continental food, a stew, a soup, your piano, we are Promo Tomato Mix. A Puafa can be an AFR deodorant roller for fresh and comfortable long-lasting dryness. Oh, Pedro Tour. 0544 726882 or here is seasoning powder. Your flavors. Akoma FM 87.9 Kumasi. And a shrimp 0244 525908. Last show insecticide powder. A kumu Yomutu, Yomananfo 0246 519012. The Juma Flaba Clinic, Dr. Time Tasho, and Puakogo. Also the government hospital 0244 774 282. Body crown, fresh and frozen food. Yawayetiase, Otik Ayetiase Market, or per chicken, fish, sausage, gizzard, and the car. Freying, I was 0542 769 251. Gentleman Dental Clinic or at Tonsu High School Junction. The Patra Bus Sama. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. You grow fine. Yeah, the Ghana. Yeah, Coco and I 0244 596532 and our cooperators no that your natural helps here and a day 0245 105476. Akoma FM Fufu Party Opa over and quite different Paya at Piasa. Kumasia baby or do fufu no and epa no abe fufu no nemo mkai. So Akoma Fufu Party yo know where you are. Are free? Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Jai, alo botuwe, Akoma Sports 3 to 6. Blast and classy. Nani no ala techili. Na on the FM no class. Almo foreign sports. Na local one de Jai. Kotoko. Folk. Ni dua baako. Obe fire. Eba able to me. No care where. Eba able to me. Enti upe sports etia. Tie blast ami e Akoma. Any sports schools now, I'm a pipe him. This indeed, a tournament that has transcended sports and become a shared human experience. But of course, sport is at its heart. This is the world of sports, and this is its ultimate game. And so it is time. On the same day 2 years ago, Spain were crowned champions of Europe, Argentina lifted the Copa America, each the king of their continent, now to lay claim to the global crown. Lamine Yamal, once famously a babe in Lionel Messi's arms, today a glittering aspirant to his sporting brilliance. For Lionel Messi, a last word perhaps with the sporting gods. He is surely one of their number. 4 years ago, he scaled his highest peak, and yet there was more to come. And now, in his 40th year, he dares to scale it again, to burnish a legend yet further. Can it be? The final match. La Roja, La Albiceleste. And it is a perfect day. The day a planet stops for a game, for every nation, for two nations. 9 o'clock at the end of a steaming hot Sunday in Madrid. 4 o'clock on a dark winter's afternoon in Buenos Aires. 3 o'clock on an idyllic day by the banks of the Hudson River, where New Jersey meets New York. Match 104, the final of the 23rd World Cup. Spain for their second star, Argentina to defend their trophy with all their might. Pedro Porro, Williams, and thundering for Spain by Ferran Torres!
Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Akoma FM 87.9 Nyina yanka mom ni emfas da ema obade no bori nyame no dum ene ne mobro hu ena de asanche yem bio wherever you are, and a big welcome to Akoma 87.9 FM. Na dum and then so yasanche bio 9 days into the 8th month of the year 2026. What else can we say than to say thank you, God? So, Akoma Sports, and you did live on Akoma 87.9 FM. So, as to say, the crew is seated. The Lunchi, Babia Wobiano, tell a friend, say yes, or my trans you, no one for the video to Akoma 87.9 FM. I show you live. Oh, Facebook, I need to join you at Akoma 87.9 FM. Show you live. Oh, Facebook, at Akoma 87.9 FM. Guys, I will like here, overshare groups. I will no fatutum, no money. I will be answering show. Nibi, one tear be don't find a comment now. Then can come on individuals or more phone. No, send them more. Tell them the Akoma Sports crew is seated. Now, Omunina should be kind. Say a brand. Watch show no Akoma 87.9 FM. So now the comments about near you can kind at the month journey. Oh, Facebook at Akoma 87.9 FM. A driver for more offices, but be a Nambia. Also, radio no 87.9 FM. My radio now, the Yatransi, I sports, papa, and Yadebro.
Coming on it, pre-season friendlies, no good, so air cross the day. Chelsea and we are not pay, and not pay, or lose to Juventus. Then some and a free up back, you don't want some more back. Other games, and also also our pre-season transfer world no very hot. You know, you remember coaches nibi, or more pre-season games no. I'm a supporters be woeful. A bit a players, and so my stand on more contracts or more move. You know. Jadi Nsem bra Akoma 87.9 FM since your bedroom awa manane na de ekoso onkrofo nkoso yede ni na abro fienso a ni nyina no yedi kan kwa eye filler time kai say filler time eye a segment on this show wunya ne ba bia me say filler time on Akoma Sports and yet the usual presentation of local news nemum eye Phyllis papa and some be your one a friend ebesi ebi o one a see 24% mo this year ebi kran so one a friend na bo bitrim be say Richardo Pepe Suarez the original Fullerman oni ni eagle na kaboma baby a issue ne shabia omekwa koyi e dia ben nti na me friend original Fullerman ene Fuller time ya de ba na ene Phyllis a Pepe de ba no enye nsem ketua ensem a waka na be 2 weeks ago afe na esi afe de ebesi or de ba ni nyina no enche na me friend original Fullerman no nti na Fuller time ya de ba na issues Pepe Suarez ade ba on Fuller time no esa wanka so wani nti na esa wutini to Akoma 87.9 FM sanse na Facebook no at Akoma 87.9 FM join yen na obo say yes sir we and your friend Fuller time no with the original Fullerman Richardo Pepe sorry 87.9 Pienswa Asante Kodoko new coach Eric Tinkler the first friendly our pre-season and obon in there we lose the game no Penap FC Asante Kodoko by 2-1 now after the game Asante Kodoko supporters they be wafu ombudifu and now I'm check kakra coach ne kai say oguso players ombe stay omo mbeko onye you players ombe sign onye ya mre no so kwa na ekọ we eye the first pre-season friendly game and coach Eric Tinkler eluzu what lesson does it serve to Asante Kodoko den and so mo pick film den so ne free game womba yade mu nche mu nyina eba ne mo Benado FC and then Omochi Asante Kodoko as omo by 2-1 what does it imply? Folk, I am very home kits for the next season. Year no, only say the 2026-2027 season. No, hands of folk HMA, home kits, Jesus, or home games. No, or more Alanche, saying and a CTN away games. No, and on some at the same number has HMA kits way and more use to know season. Year 2026-2027 season no e wo home ya de no so wonche mu ba e ha de woni me be dance here say hands folk banner don mo so no a worry to us ya din komo nanu ya ni ye bisa ni ye se togbe say yesre na wonche ska no e ma hands folk say walk up scan background no better na de ni nyina eye pepepe na hands folk ene omo confirm say ska no omo atia $150,000 omo de Rene Hiddink omo former sporting director omo de ne kano hands folk company for confirm say omo atia ska no obeka ya enura chi ena me de ba say Rene Hiddink ne lawyer e de abetu dwa say omo nsankan ska bia nemum ye kan say hansen so me kan say watia ska no nemum hands of company for Babontin set $150,000 omo Rene Hiddink kano omo atua nti say hands of ban no e won Nsem ete saying da ben na FIFA lift ban no da ben na hands of say assign players no when other issues our the Continental Club Masters phobia omo say ye nyina ye de ba Akoma FM 87.9 agbesi former goalkeeper Edema Hatchfolk Ore Ubekayam
Jeko World Cup no 26 man squad ye de ko no no nka ho ne mom na ote bench and now what in baby omo chemo omo so ye emergency goalkeeper say a base obi pra say base goalkeeper bi enya issue na say you replacing na agbesi ebewram some move no dinyina antimi amma so esen say prebia amam ne mom abranche ni chemo an nkomodidiem eche say senanka oya number 1 ewo club bi mu a enka goalkeepers miensa ye do mo ko World Cup no nanka oka ho enunchi Solomon Agbesi ani abre se opego ni biada as I speak abranche ndi nani achem ewo South Africa Stellenbosch say owura no eno mo awie a 3-year deal ana Agbesi Solomon wakosan edi amomwe munchemu ene wire eso nani chem ewo PSL num no jadi ni nyina ebra wakoma 87.9 FM. Meteors, the under 23 national team back and saying you spend the time our junior national teams no year under 23 and say almost so ahead of the qualifiers at the Olympic Games no and putting for HM1 or more aya call-outs be that squad of Modiaba Tujano and Nsem saying the city. The last time I Ghana team called Olympic Games football competition, you know, Athens 2004. If you are about 22 years, Ghana, Yentimin Ramu, and Olympic Games football side Yentimin Kobe, Black Meteors, the same 24 at the squad no. Now we're our squad now. Say Anna a city, Yabe hold the one some up. The Yan support Ebe Bramo and support your son in the Bajima. Yabe not Yan support and also Yadiaba. Yan support is saying get it ready at the right time. May activate your phone lines no. That one so Udu Yan support Abba Sanso and I also show no. Our Facebook also at Akoma 87.9 from no. For Unyan Sapano tour, not Yankee kind of come a mount way, any other issues. And if it's Sabria, of course, no Siamba, Yadi Akoma Sports, Banavia, near Sarama needs him and take you, Bano, Yadi Bro, our command 87.9 from your friend Busapani, Samir Champon. I am your host for the show. I'm fast like I say, my team, no Richardo, Pepe Suarez, the leader of the team. He is the original fella man. Pepe Diabebram, Sanso, and the Don Civo. Our hand overturning can both foreign and local. Say a bus Civo transfer your analysis. You will enjoy it, Saraf. And so our hand analysis, Papa, Yade Bro, our Akoma 87.9 from so praise Cassia and Akoma production team no led by Emmanuel Owusu Little, ably assisted by DJ China, Kabir Muhammad, Boy Juma DJ, Mr. Samuel Ofado Champion Junior, Champion Boga 1, and Siba, UK, Salute Cassia, and Koma Yabon so the Wallace man, also of Virginia, US of A, what I did. Mark Tonto Kwame Champion, Kwame, Wunso Unye, Yano Ananam, Henry, Akwese Mafu, the Dom Papa, Skido, Munina Makabum, and Amobwa, Emi Adishoyi, Ebro. Once again, good afternoon to you, wherever you are, and a big welcome to Akoma Sports. I'm running. Quite nothing for that time, no. Young fans, but before that, Pepe. Edi nyina be share janensa kai say motivation messenger eno so yade ma wo see motivate you eno nti enen so no yade motivation message no ebeba he na wo haw no ene say dia na aye ese ohaw ewo wabrabom ebra wutie Pepe Suarez no obehye wo nkran. So listen to Pepe as he motivates you. Pepe akwaba abusha so agena dom Yatenese August muni ye wo ye o ene ye fit erade gusu a okuraye yemfa seda emfama onyankrompon twediampon nadom na humobro ne bampo ne hwesie no ena ekurayi mu a ede ekọ ede ba awiei ekọ ne nwumre yi yensem nyina ne sa seda enka okese ne din ye da onyankrompon twediampon ase ewo dodo a waye ede amayen ye da okese na ase ewo dodo obekoso aye ede amayen enim so no okese na ene de ekọ ede ba enu nti ena awiei anwumre yi yɛde na seda ede eman no yɛda okese na se no na yɛsrɛ so onyankrompɔ twediampɔn ɔno ɛmoaye na yɛntumi emfiri yɛmbɔne mu sɛ bɔne bi awɔ yɛn ho sɛ mfomso bi awɔ yɛn ho a ɛma yɛn mpaebɔ enu okese anim a yɛsrɛ onyankrompɔ twediampɔn
sɛ onye mfamfiri saa bɔne no mu onye mfamfiri saa mfomso no mu ɔma yɛ ahoɔden a ɛbɛtumi ɛde adi ɛbɔne so ɛne yɛ mpaebɔ atumi adu n'anim bɔsome yi deɛ ɛtɔ so nwɔtwe ɛna ɔde yɛn ahyɛ ne mu yi ɛnyɛ yɛn ahoɔfɛ ɛnyɛ sika ɛnyɛ nimdeɛ ɛnyɛ din bi a yɛwɔ ɛnyɛ fi papa bi a ɛfirim ɛyɛ n'adom ne nkutu ɔma adom no ɛnkura yɛ ɛmfiri saa berɛ kɔsi sɛ bɔsome ɛbɛba na wieɛ bɔsome nwɔtwe yɛsrɛ onyankopɔn twɛdi ampɔ sɛ ɛmu nsɛnkyerɛnne ɛne pa bi ɛwɔ mu a ɛsɛ ɔyɛ ɛde ma yɛn yɛaba n'anim ɔmfa nom yɛn na ɔhu yɛ mmɔbɔ na ɔma ne dom no ɛnkɔ so ɛnyɛ kɛseɛ ɛmfa ma yɛn yɛnim sɛ onyankopɔn twɛdi ampɔ ɔbɛkɔ so adom yɛn na ɔhu yɛ mmɔbɔ ɛno nti na bere bi ɛde mpaebɔ ɛde brɛ no ɛwɔ ne dɔba Jesus Christ din mu no amen amen Richardo Pepe Shares the prophet said Reverend Monopokwa Jiman Adum Ventures Oba no also been the prophet and then so yes wabompaye ede ama ye nyina gidi besesa agiso amen bio na gidi say wochefa bi e wo bia no eja na beye ede ama after say Pepe abompaye ama ye nyina no osan e wo nkran nsem bia ode emaye ene motivation message no say na tie nemom tie we answer Akoma 87.9. yes sir oba de so omie kwa bi ema ye eno nti ena Richardo Pepe Shares e wo nkran sensem we ede ma wo Also, success consists of going from failure to failure without loss of enthusiasm. Sɛ yɛka sɛ nkonimdi a nkonimdi ne sɛ anamo na utu no wobɛtumi ahwe ase na wasɔre na wahwe ase na wasɔre. If you fall 10 times, you must get up 10 times. Now say you don't have to lose the enthusiasm. Abusua onwa kura ɔwea foforo akura opɛ sɛ ɔnante. Kumase ana mo de mo kumase no matoto tars ne ade wɔ fie ntia. Na nka ye kura hɔ no. Akura no ba wie bɛ sɔre na ne nanim nyinaa ɛyɛ nkotwa. Yes. Ɔtehwe na onim sɛ deɛ ɛsere pa no sɛ when kids have not fully learned how to walk, they try to run. That is the irony of the situation. Akura no onya nsu anante nwie no. No obeso otu mirika. Obeti ahwe na ne nanim atwitwi. Me hu obi a wasua bicycle twie. No hu bicycle twie amfa na nhwe oda. Sacre, sana ne ka na sacre. Obi no a bicycle wasua twie abusapanyi amfa na nhwe oda. De ahwe ho a ogya twie no eno anu wansua biem. Obi a wonya interested biem because first one no gata bi ade ne kokko wura mu no. Na ni anye ho biem. That person lost their enthusiasm to continue. Yeah. But obedin konima, you will fail, but you must never lose the enthusiasm to continue. Now, sa enthusiasm na eda so wa. Then yes, success consists of going from failure to failure without loss of enthusiasm. We and some and then so yade ehye ho kran live ewo Akoma 87.9 FM. So live on Akoma Sports. We and in Sababusia yade share ho kran. Many thanks to you, Richardo Pepe Shares. Yes, the prophet. Abompaya mahina and was adding cranshen same way. At was Wunyana baby, this Akoma
87.9 FM. Enyansi twen afei na mre na nkasa aso ose ne mpompon so afei na ne mpompon so no aduano ne fela time no the original fela man na watness no ele fela time hey dewa ensem no egu ha pepe enyuma ko bia dama da bia omoboa e ma de fela time no eba mayentie o ansa na afei yewram abusha me da se entam so yenkwai na yenko enkoyi Phyllis auto no emfa emre ho ena team no kopie mu ewo Ken UST Pajo Park Kabiru Muhammad Piaro champion Piaro my very self na highly represented ewa Sante Kotoko first training game onom eboye ewo the preseason mu no na empanyifo bebrebe ena womo ene ebidi nkomo ura bako offer na o USC waba offer say ebikwa no anko bi efie ni fie chose ebikwa no anko bi na the rate at which they listen to this show ebjepanyi anyasam ketwa ofadu the rate omutie show no nyagoro me ne Kabiru gina wa papa bi twemo se wo pepe una kofa press ne ba won bo fo mo bebo na ha on press ade on ba bo fo mo bo no se me play ni in fact obi kwa na kaze na pepe de head no ni player ba ha ni player nim and na eagle no etu ya na mzapanyi mama ncho de eagle no first one nice one etu za medium ko ba bi sa din na mtemba bi na eagle no ye na dwuma o chalo oscar ni etia branch bi by no bom di Pepe Suarez na me chia no e ha na Sante Kotoko players na no more bench so no Isaac Minta Emmanuel Ntwi mbom din we no pese pan ye free Kotoko na nkomo mu di ye ni na panyi me wo we se be mo pa Ntwi ani Minta mo nkomo na no mu di wa bench so no na mu wa ba bia ye tere ba bia mo ne mu wa pa bari girl no escane fantastic na unya kan obete nti Ntwi ne Minta no nyame na me pam e meeting am mpanyifo eye no sa meeting na se ho asem no beto manim a fantastic na me de ho nsem na e de aba abonten enya me na me se Kotoko no me na me ka bi ewo mu a enka me mi o player e fe no Benjamin Ifa onimbo Bruta enka ben ko Kotoko enka vi che ba for na no nka ya enka njezo onko because Evans no e mi nua ketwa no so yeah eti ima mo nkomo na mu di ni table no so bench no me te but nyame na me pam obi free Kotoko the first number ye list ebe ka chamo za stairs e de mudin ho no enya me bi pepe me pe no ye mpanyifo meeting course na nura meeting course enne meeting course abuja pensa me jampo yam fast da fama afọ na vi minyin sam no emfa nguo emfa ma banko ni nyina ya wa ha o bibia se hiba jawa sam no minim se watia Hubert nsam na se Hubert omo Kotoko ni biem yes to atro krata de ko se Kotoko intimidate the contract ani mu nsam no bebrebe ye de eba nice one e be ye dwuma no e wa ha ebreba mu a ene Kotoko game no mo boy se nkra de ye be shara be discuss as part of topics na de ba nti ene ye be shara aba so aba discuss ye be ho dwuma buzapanyi nice one ye ba be ho dwuma eti krata we na hiba jawa se na doso ye ne agency no mo South Africa no as you are part of what is going on. Okay. You were Joe local manager no na busu afori nya o terminate o contract no money he for na sign. If any South Africa for na sign. Okay. South Africa for no in pro sports a demand a certain compensation. $100,000 be paying common. Wow. But yeah, bania kan nyina aboa. Nice one.